Ose amankare enkwanta oprepetepe kotwo no hey ana bisia ka fanta from bema no obetwani fada nwino anopansa awiansanie hey asujafo damfo nie digade ene abakade kumasi dwom ene de besi ene dwoi de besi benyasi ewo dwumadie we so no so amba pawo sima edu enso ewo Sompa 93.1 na bronya bosomi etoso edu no ne da etoso miensa enene ana enene miensa nene ana say no mo say anam de ba kwa keka mo me pentem amia koyanim na ene bronya no ye dia free ho afie besim no bia nim de asi Ghana ha ne ye ko koyanim anya asem keto akra tumade yi obate omono asam wanka odifo pokwa David obate nenka ohene yire maame yaboa akua asua mabronya waya abrewatia obate nenka odwumadie we so chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kranka na producers no eye nana ya mensa abrampa watafrija na oyokoba na sabre no de ochichi fidie fruma ede ema Asem Mpe Nipa dwumadie no bonkumhene na nwumere yi eye aduana banana ya mensa abrampa watafrija ene di bonkumhene no na wukọ MC awa yima ewo ho sa na Kevin ono so agye ho aboso na wukọ TV afam ho a ekoba jesi simpremu bema na David omo adawroma ena obehu ye Sompa kasafonyini eso enya asem keto akra kofro bofo mpa bema so keto am yi pebre na Osei Aboagye Oforisuo ne tifosuo minam tiadwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so enadwo enne enyosa enne de besie hey kanchire wobi na obi so kanchire wobi se Sompa Asem Mpe Nipa fo no wo mo aba no mo ba so mo ba no pabene so na nya asem ketoa na napo bobo pota bri obi anim se brade enkopo so na nadwoi ebobo pota na aso kire beyi na anwumere no enya asem ketoa eno ti se wanti adwumadie we bia wa ha ho papa eno ti ko Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana subscribe na se na afufro hwebi wontie bi emfa free ho eno any Facebook no na wukọ abogafo ade YouTube no a Sompa TV subscribe se afufro hwebi wontie bi emfa free ho wamafo tutu no a na wotwe dwumadie we eno ti Twitter no enso Sompa TV Sompa FM yakọ social media handles ni nyina okọ dwumadie yedi wo nyina no ubehu ye kama na uja message ne to ho a ye bekenkai ne ye de amawo obi ani wa wapa afutuo ene atene ho eno ti dia santeman achiatum no sabre utimi se baton no ye ho na baba bedie na ye finishing no de ya yembenewu ye hwese finishing no ebe konkai na ene enkane no utimi se abu national wo stick no a ene na babiewu ewo stadium ho sana Sompa Asem Mpe Nipa ye ko ye nim nko a omna samo bibia boko Oforisuo bema nyankopon dom bibia boko na ode akwa asan de aba okay na wotweda no nye ni nyina na eji sa minim bibia na de na wotweda na obotom ko ye mimom de na wotweda nyamini de ni ye nyamini de ni ye na S5 mpanifo nyina so mo chia yen okay na na bonsu S5 manager ona e operate adwuma no nyina ne ade na yancha Granny ene ma yenwa ba na Sarakuba boutique ene me ko no waye me no ma bi ne ko second batch na me betudwa ne betudwa na me senka menye na nso ma anya adachi asem ahwe na kwa nti Oforisuo bibia ya kama bibia na wotweda yi mse nsu agugu kakra okay na ma menchia me amenwa ofri US aba ono so efra no mono samwa okay me chia ne pa nyame adma next week na obefri Ghana ti me chia won ti bibia hye yenko enim okay pokwa ba David ba bibia ye mamponi enadwo kontonchi this year pa odi amono manya dream so obakọ de yene wo mi kurom ai say ni dia akonya oni ntin amba
na metra fidi kesi we so twanto a che wiase ene na da no benya be wampa me firi Abiwa Royal Breakthrough family asante ntin na mo sekan ye good sekan mo ye na ya na kuta mo no mo fana no ena hunda yinim bra me makra boy sebo nyesa fasa chief se men ka se chinchi so hu afna dia na je se afna ekuta wo na ne chacha on ne post so no na ye star okay iti mi mehu se odi na ja akora me board kakra iti me kasa boni bi anim okay ovo so nyakopon hira boko boni bi anim ye tiase ya yenwuye ya nyakopon de ye ko yi on se me da ni ko se de dura me da ye yi se de afra da o kasa mo chedwa no me da ye ko yi me fra okra na so na mo yi ase ko se de ye po asore pe na wo se be ko menua akrobeto ba menua ne cha pa akrobeto na me so o hwe enumre show ni sa o hwe pa akrobeto ku base ya me cha pa o ne lowen lowen o fosu so hia pa o nto adawroma ya no ame ate on kanti adawroma boni bi anim ye o se yesu igusu aye ye kakrakra okay enim se twede ampoja kopon de beko okay okay baby a ye keka kono Sompa Asem Mpe Nipa no baby a ye keka kono metia sem bi ho akere mo ye du akiri papa media sem debi na manya asem ketwa ma metia bibia boko ami adomofo so be ma na nso adom me ho aden pa Sompa ne akatua penti oh so hwe se de me ho asia efe akata cho be ma adwa na wa na abo ho abaso ma me ho abaso me ba me kuno se me ho efe so wa hwehwe ne kan ye ene no ano no kuno so kan na ma hwehwe ebofie so kan se wo ahwehwe no ne kase pa no kuno TV so ahwehwe no ne kase no omo me ho nya efe say we as no dey woman say do maybe now wow dress no be ankan for wa kan for enchire wa tra ho me ankan for odo ani sa wo de somebody next so why panya me da se eburu odi me wa efe ayo ko ka kwa what you did ya where mama kwai ene enumre ye pam do ko godin tru pam wa ko didi ala you say na ba fudu ana o de ko winam ne emu kakra bi o da ya fa aja usu koma me aja usu me do wa shama na o da bi say ya tena kura nya hwe tena kura nya hwe mo afro kasa o china wi ayo usu o china wi abotre ko na na wa ko yusu ito fo so nya me adum ye ho ye de agidi se yetiefo ne yahwefo ne nyina so bia ho ye nti no wonom nka ye ho wo Sompa TV Ghana Facebook ho anase Sompa 93.1 YouTube one for so ye ka se e be cha de mizo na ye say free nyame ya adoma Monday ko no omo ma time wa from that 2 weeks na ye kan ye ne twem no ye be sha se ache mizo no wa hase no YouTube no wa be ko ho na da bia wo do message se ba na o ma ye hu sa oba so no yes ye be che mo mizo ne 5G nti nyame ya adoma from next week going no ene ye be sha se nti mo wa broche no de wo ba na se Crystal V mo ne o mo maka no woni ha se no wabusuani bi wo wabetimi amana ba na watimi abeje wa chede no so etimi akoto wa da be Ghana bia no wanom ensei enti o mo nka ye ho YouTube Sompa TV na ye nyina ye fa dwumadie ne hyehyɛ so na ye nye ye futuo ne ye ne pa ye wo mo no ye nsanka na ye ntimi fa mo ye brofo so kanjago mienkwai okay sabre tre no ba bia nam no ye ko yanim na ye mpa afutuo ni atenatene na wodofo na afutu sema mede ebrewo no emu hwam papa na omanfo bi ene me beya adwene se wiase ankasa no bonia dominate wiase nyina wo a wo ka Asem papa no ene yemfa o eno tia na afutu sema mede ebrewo no the wages of sin is death. The wages of sin is death. Bone na katua eni owuo. The wages of sin is death. Bone akatua eni owuo. Wonderful ye kan bone a obi beka se me de menya bone o. Se wayam from so no. Obi beka se me kra de menya from so. Obi wo gini hudia aka se boni aka se de boni kra de onye bida ne hu fita nanso so no otimi ne nsa ba ko wei atini obi so sei
se wei ade a waye na onim se enan no aka no esa hwe no so odofo se obi bia wo wie yase bia no eye Adam aseni enu ti gitum se ewiase awosan bone no nyina no ebi efam ho enu ti se nya wo kura no waye bone a Adam bone a wo ye ye no wo nana ne bone a wo ye ye no ebi adware wo enu ti ena wiase ankasa no Nyakopon soma ne doba Yesu Kristo se womra na omewu emfanye adasama enkwa yemusa se saa wo na Yesu Kristo bewu ye no eye die bentia esa mene wo boni entia na anwumre yebusa se boni a Yesu Kristo bewu ni mogya de bepade ma ye no yemusa se omanfo agya boni ne ya na enu ti ena na meka kiro se boni na katua no eyowuo enu ti obi beka kire wona anwumre se me aizem no me de menyamfom suo oboa obi ani wo wie yanse a wo yetini ni trodo asum bi hye ebe ka kiro se ahotefo mpo eye boni emprensia dakubia sana sumbi som ebe ka kiro omo doctrine no ebe ka kiro se ahotefo mpo eye boni emprensia abribia orofo se ye kan yedie na ye ka se ye beko akoyanim ye ka se ye pase ye odefo a orofo ahokyere pinu a aba wiase so ahokyere pinu a aba Ghana so ahokyere pinu a aba yabusuam ahokyere pia aba yawadiem aba yenwumam no eye bone no bi beka se bone na ankasa kra no ene de orofo watin wakaw se wo keka wunua ho ensem orofo se wudi unua awu wo ka moja agu no de me boboso ekura no wo kasa wa adwini mahyem se bone kasa bia wodi adi wunua no wo kasa som se bone bia wodi a utimu se twro no kasa etia no wo kasa wunim a ye bone kase edema wo anu te wiase abrabo ya ni abra ye tempenten kwa si ye pese ye chi yedie no si ye pese ye ni ohiantem ewa no me ka cho na nwumire se wugya wo bone no dipa de a wo ho kwan se Yakopon wo hyira wo anu te na nwumire dia bone ankasa na afore wo ho ama enhyira bi ene yedie bi ase Yakopon de ma wo twentwan ase duru ba bia otimi se obi wo ho a adwamammo nsuo no wodam duru ba bia otimi se ensam keka nsam no obi wodam duru ba bia otimi se obi wo ankasa de wo kan mogya agu agisika wodam yanko asie ye yanko tufunu wo expert anu te wiase abrabo a ye bona ho kire bebrebe aba no wodofo ye bone o anu ti se ye twen ye ho afiri bone ho de a mi wo chidie kase pa se enipa bia ye hwehwe wo wie yase enipa bia abrabo ye hwehwe no e wo se Nyankopon timi mayebie efiri se Nyankopon wo chiri bone anu ti na anwumre mafutu sam no ye tiawa se ye twen ye ho afiri bone ho a ye twen ho afiri nyoma bia ensa emfata ho a ye twen ho afiri nyoma bia Bible no ankasa kasa ti a worofo Nyankopon nani ku obia ho efiri se wono ankasa na boy yen na ose wote de wo yase da bia na metai ka na fidie we so a metai ka se God created every mankind for a purpose Nyankopon bobia de ode no baba beye worofo nti eduru baabi na se wo mbre no enso ya na me busa wo na nwumre se kai boni bi a wa ye firi wo nkoda abrem ka nyoma bi a wa ya efiri wo nkoda abremu a wa wususu se e wa se wo pa ho achew eche krupo twedi apon na wo de wo fonsuo efiri wo
Orofo na duru baabi kura no a wan kasa no sa afoforo eye nyoma bi tiawo afoforo bi ye boni tiawo a wan kasa ufiri upem e de che wo mo ana eno ti ene masema meka tietia ne se boni ekum bonefo eno ti ena maka cho na anwumre se the wages of sin is death boni na katua eyowo enya wadwene se udi boni na wadi ye eduru baabi abetumi adi bɔne ne wanya sika no nanso so no na wie ye no wanhwɛ ye obɛsrɛ na wadi ɛno ne akatua na meka ho asɛm no eduru baabi abɔne bi a wadie no ufu sɛ obi anhu nanso korobia sante kɔtɔkɔ sɛ wokɔ wuram kɔ kantam de gu amena mu a sena ebepie ɛno nti ɛnɛ asɛm a meka kyerɛ wiase amansan nyinaa ne sɛ yɛnsuro bɔne sɛ yɛsuro bɔne na se ye papa enwoma bia ehia ye no eduru ba bia utumi se wokopa adwuma pa na bone apam wa fira adwuma no ho eno ti se wo pam ho ana wo twe ho afiri bone ho de a ena nwumre enne pa bia wo hia no wie yase no e wo se basayi adom edema ho eno ti ena futu se ma mede ma obi bia ne se yantwe ho amfiri bone ho efiri se bone na katua no eyowuo ti se atwe ho firi bone ho a ena nwumere nyoma bi a ye hwehwe a acha wa brabom akwantu a wopese wokọ enyoma atwen asensen eyo se wo ka wutirim na wo hwe nsem bi a wakeka wo hwe bone bi a wadie nyamokopon wo ho kwan se wadu obi amfom so efiri no eno ti ena nwumere wo ka kire krupo twedi ampo se agya wadawroma amfom so bi amaye bia no fa firi me anyesa na semetra me bonim na empo me yodefo a ebeduru baabi no sika no betimi afiri me sa efiri se bone akatua eyuwo the wages of sin is death eno ti no yantwe ho firi bone ho na krupo twedi ampo ba se yadom wonhyira yen eye me modofo pa Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo pokwa bena bla edasine futu semwa ya wode ma ya breni abrabia Jennifer sewa etimi frahema kokoben oye next theater o hwe ayadefo nyana wo hwe yeso onyankopon hira wo Jennifer ene odo a ode do Asem Mpe Nipa bonya ketua ene owuo message we message o se nipa bia ye fa eto ye ho so na ye hye nhye betima boye daachi bible ka se bo so ka obofo wo mranti brem ansana da bone ne dru ejoma ni ma bebre ba ko pena me ka kire wo di onipa obegu obia no ebefifi ama wo efifi na se suntosi abetintosi esumeko a obetimeko esunyado a obetinyado a etiade bia woye bia no hunu se ahade obeye Sompa FM na onyankopon nim so no obeka de basem Oforisuo ye nipa ye tia asase so no aya na sometimes utie yasofo no kasa mo ka ya no mo de akotake abrofo obi nyina radio so a no de abatake abrofo anampanifo anase oman no emu asei ene ye kasa oman emu asei ya hwana ye oman eye me ana wo ana ya se oman no adentia mimi tuwe mitwitwa me yonku na ntinsi ebeyi na die fra adwuma nim mi di ni pebi nkonkon sase ye be pam no amna ni magu ase na adwuma bono na yi na yire ne mako buada bonya katua ehu asem ne ye ka no me hweso me yonko be hwiase na masere me se kakakai me da sere ho na maha meni because me nwa bi ho adai akire no me ne wo mi no na ese o man no na su se kasa ne akofa brofo ne de attack ana akosi broni ntisa wo su betima esa akosi broni adwi na da wadwi mu no ebia na da wo madwi mu nanso papa ye obi aye wo no
What the boni etianka. Papa obi aye wono. Obi abra ne ho asifie dia ma no. Wo kuno. Okwa jedro dia behefie ho. Se ni pare nyina mfifie wo se no. Obi awale wo na wode akosifie no. Wo yam pentoa de gu adwanim. E da 3 bedrooms unti. Wo kuno. E ma refi se aketua no. Eye dua wo dua. Obenyini. Ana obenante. Ana obetu ho Amerika. Akwakoto so wo. Eye dua. Boni bi ni pedi wasasu bia no. Eye dua. Ene se wo dua na se koye mampele. Ana se wawa. Ana odumu a. Yemfa sekai mu odum. Yemfa sekai mu wawa. Sata bia na sika ne kwa na ye knife. Obe dey wo kwakobu se adua we. Obone na koye odum. Obe dey wo kwakobu. Adie bi ni pe ye bia no. Ye betua ho ka dache. Nanso enye ye bibifo. O ma country Ghana de na ye. Wo eni mimi enu ne yese o ma no. Wo nwie bia wo pese yi na different adwuma wo ana wo yire wo ho ana wo so jagum ase ye mpam no. Wo so so de aso o ma ne nkoyi. Na de wonam fom no so ye adwuma. Ana de otikam so ye adwuma. Etimi pa che wo ho na betwe sikan ana atuo akogire obi so. Wa mi apam no. Wo tu na frifie ho. Wa ya mi tu na frifie ho. Wa ya ma adwuma ya jefe ne nsam. Wo so sawria na wo ta so de mbu pa. Osana Yesu de ba. Akatua no udua, eye dua, udua bedum de bi no. Utu ase a enye yie. Boni akatua. Eni wo huo. Enti ye nipa we no. Ma ya dwen enye te se de o kana brofo se broni ekoto se kobra bo efitani na woni niema obetuto bia ma no wo suso mo adwenye saa janenti twitwa ja pasemi kumnya jani tan ja hoya ena prinsia wudi nipa bi ho e ka onkure ka nipa no ka wowu ane ya kina tum ane ya sie no na ko chimuduku ade asi ha memfita na ka wo sere ko na wo jinsa bode ye bode ketua ene wowu na dache wontimi mu udua na esi woni so no enti ese ya adwene na be boy pa lamdasi na okay abrotia Ofoso mame na wase na menchia yetiefo nyina biem na ofoso bema epanyefo ka asem bi wo se awieye ene asem no na the end always justifies the means said ye obeye wabrabo e wo wiase bia no daache no eho atemuo ene eho results ni nyina no obekwa akonya na ya no wabisa se wo de ene sen ene besi aye anomate wo kwasi pele wo mampon akrofon so on the kan asem bi wo se wo hwe na se wutiri mu fine na wo hwe na wonya boni bia de ameso ya me se wuti efi se eto da bi na se ye pai kronfo na ma de ayira kronfo bia be fa ma de na se ebi anya na wafa ngo bi se nipa yi obebodua na se omo se de na nipa no ka se obeye ngo bi se bisasa na ema no enesi eto ye ni hwe wiase ni titru ene Ghana ha se no mo aye wona owo basa na ekoso ubehu na akwada abobo nse bia wonya nimfie bia no ubehu se yese gone too soon what a shock painful exit any ade ne ya trere ne ya abo wonu posters so ne title ban ho ni nyina no efa dodo na ye bone ene enipa ensuro enu nti na ama na basa bible nso aka wose bone we no na katua ene wowuo na ni nyina mu no emoso nso ka asem bi wo se enipa wuwu adankwa ma bi no wo bone a wo ye your papa o ye nyina no wo be pagya e de akwa akokire na ya ne ya saka ya hu se de wasankafo ka kire na se yi etimiensa ho kono wo se M39 yi timiensa chemu 9 no na oka se ye wo bra
yɛde ɛwɔ yɛwɔ brɛ nso so a yɛde wɔ nti nipa definitely ewuo ɛda hɔ ma yɛn ɛna ewuo n'akyi krampo nso akyi no there is judgment anasa atemu obi wɔ hɔ a yɛkɔ akɔbudi akyerɛ yɛsoro agya no nanso ne nyinaa mu no fo so bɛma ewiase wɔ hɔ ni bɔne wɔ hɔ ni ya na ensuma sɛnea wosikae no obi nso ka ntam go amena mu a ɛwɔ hɔ a yɛsɛ wɔdo ɛbɛba ɛbɛpie de afiri mu ɛnɛ nipa dodoɔ na edi bɔne wɔ sumu ase wɔnom nim sɛ no ano no minim abranteɛ bi a nadamfo paa ne yɔnko brɛmo ɛwɔ abrokyima mu bɛma yakɔ brada wɔ mu ayɛ adwumaden nya sika na ya na yɛ nuan mu binom a yɛsɛ abusuafoɔ de yɛmfia ne nto abusua so ɛna me yɛ bibi abusuafoɔ mu yɛ abɛifo nte no wobɛwɔ na ne nyina to nadamfo no so na opia sika brɛ ne sɛ ɔmfɛnsi dama no wa mobusuani bi amaneɛ ɛna dan wɔsie wie wɔsiwie ya wɔ ho sɛ wapagya si wabrosa kama nadamfo no ebedi bɛ sɛ bosome kakra ma nadamfo no fira brokyira ba no nadamfo no a wɔsi dan ma no ɔgana ha no wakɔ akɔto na duro ɛkum bɛrima no ama na ka brokyire hɔ yɛde ne furu na ba Ghana ha busuani bia nso nim sɛ bia deɛ wawi nso no krampo no yɛ japadeɛ bi saa ɛna ɔno nso so aka na no atom na ɛnkrata ne nyinaa wɔde kɔɔ ne din mu ɔkɔtena mu mfinhyia mmienu afɛ deɛ no akyi no ontimi ntena dan ne mu bi ɔso ɔda na bɛrima ne saman ɛba bɛyɛ dɛ ɛbɛpampam no na ogyinagyina nso ansa na ɔkɔ akɔtetoɔ de akyerɛ busuafoɔ na obi kɔfa obi adeɛ sɛdeɛ yɛsɛ ɛnkwa ɛne nnome ɛwɔ tɛkyerɛma so no ɛnɛ nipa dodoɔ na bɔnso ɔkɔbɔ korɔ no ɛno ane sɛ bia wɔkɔ nanso obi wɔ hɔ a wobɔ no korɔ no a wɔde aduabɔ ɛna bɛhyɛ w'anan mu wɔde atoto pakɔ bɛhyia difoɔ da bia akɔbɔ korɔ no yɛnkyɛw yɛsɛ every day for the thief one day for the master ɔkɔbɔ obi ɔpɛ duabɔ korɔ no paa ɛna nipa ne gu nsa gu a wɔgu no ɛne sɛ nananom nsamanfoɔ momɛgye nsanom na emom nipa bɔne ni nipa bɔfo a wɔyɛ saa deɛ yɛ sra ne sɛ momɔfrɛ no nkɔ asamado na monkɔtu ne fo na wɔayɛ frɛ wo kɔ asamado kɔtu fo wie a wobɛtumi asan wɔakyi aba na ne nyinaa ne sɛ wɔabɔ wo dua eti yɛka kyerɛ wɔ biara sɛ sɛdeɛ wɔabrabɔ no wɔhyehyɛ no abrabɔ bi a wɔbɔ ɛwɔ ɔbra kwantuo yi a wɔsi mu no ɛyɛ a no wakae ɛho sɛ dabi no owuo bi wɔ hɔ na wodeɛ ne sɛn ɛna wobɛkɔ no nyankopɔn ahyɛ na de ama obiara ɛma na aduɔso ne aduɔwɔtwe ɔde ma yɛ n'akyi no nyankopɔn hyira yɛ no saa yɛ nkwa tenten ne bi sɛdeɛ wɔka yɛ sɛ de wagya ne wo nani na nkwa na aware asase awurade wɔ nyankopɔn de ama wo no so no yɛn nyinaa dodoɔ na yɛho sɛ mpanyinfoɔ bi wɔ hɔ a bible ka sɛ nipa mfinhyia no ɛyɛ aduɔso wɔboro soa no ɛna ebi aduɔwɔtwe na no korampɔ sɛ emu ahohoahoa no ɛyɛ a na ɛyɛ ɔbrɛ ɛne amanehunu nko a enipa ni bi adu more than 100 years me the chief imam be example na so no ye da so hu sa osa wa apomudi a wo kɔ nanim esanse na brabo no won fa te machie ne kekawa bi anye dai enfole ho onkofa obi ade nipa kase bi a obɔ ne dua wɔne obi nkonya ntawantawa ɛna nipa na kase me kɔpa me to ase anasa me kɔ nsuo we se mu akɔ sere no mi bi di amasa nipa no enti enne me so me di amede ma obi a ne se yɛhwɛ na said the dad that yesua ABCD no yes after birth comes death yes no star start here ejina ho ma after say ye be wo no be no birth no so no yes ye wo na comes death enti ya wo wi a kire no de beba yo wo na mom wo de ne ya no abisa se ɛdeɛn ɛna me so kwan bɛn na mɛfa so a me de bɛkɔnti ofo so me de ne si ase nom na maka akyɛ obi asa wo hɔ a ɛyɛ ade wadi asɛmpa na wodi asɛmpa a umisa bisa wuti mu fan yɛ akyerɛ mankyɛw ɛnɛ kwankwa a wɔde wɔn ho ahyɛ ne bɔne mu kronobɔ ɛne nneɛma basa no sikaduro bɛhu so no ɔde ne nua no ɔkɔkom no ɔde ne kɔ wo hɔ a me so tam ne bɛba na brɛ ne so a yɛ no abisa sɛsɛn ɛna wobɛkɔ na yahoo boys ne dodoɔ na no wobɛhu so ɔde na Facebook adan a aka ne 1 day aka ne 2 days a wo ba bɛkɔ afɛ na no wayɛ mɔbɔmɔbɔ enti yɛ koto asrɛ wɔ bia sɛ ewuo no de ɛda hɔ na owuo no kura akyi no so no yɛ na atemu nso ɛda hɔ ma yɛ enti yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so akɔ me nkɔfa obi adeɛ adan me mfa kwan bɔne so nkɔ na no so yɛ akɔ akɔbu atɛntene ne bi yɛ akyɛ sɛ yɛnya ɛmfa ma nyankopɔn na ɔkɛtɛkyɛ ɔbɛma sɛ adeɛ yapa ne sɛ wobɛdi hia wɔ asase wei so paa na bi akɔfa adeɛ ba akɔpɛ o
na no nipa la sa bodua no wasa wo so a wansa nkwa heaven ama ne hunu mprenu na wahunti Oforisuo bema yen hwe na yen toto ya kwan na betimi aboa ye ama yen kwa na aware na dachi bi nso no ye de obo ye do to nsa frɛ ne a yetimi anya kontapa bi akwa akobo a kyerɛ me da ase. Okay, omra samo. Yo Oforisuo me da ase. Oforisuo manfa kwanya we. Branty a friend Paul Asiama. Our guy named the AMG. Paul Asiama, a guy named the AMG. Asema yekin. Unimo. Momodia nan komo a ni udi ye no. You hu pie ente sa ye be church ensem nim. Because Oforisuo no ma ye nya ne phone so no. Sompa FM. I am no ano de do so pa. Oh yes. Iti wa wo fi se Sompa Asem Mpe Nipa ni bia frɛ wo bia no. Na why wadwen se wo dada no no. Ye mfa no ma bia nhyehyɛ biem. Iti Paul Asiama IFO AMG unimu hu woti IPT ho nti me da maka chew banya safo ebu ne benen kana sem Oforisuo ana sem na odi aba no obia mamencha enu sarako ba se first na yentete hu so aha na me ko honum na one granny waya me no ma bi na de akire aye kwan on se asema odi abeto wi obia de nsa beka se menyamia me asema wo ka no ana Sompa ka no ana Asem Mpe Nipa ka no wo wanyamia ba we na wo de pontin we su busa se na wo bebre di hu na bible me tia se boni akatua na owu meboa boni akatua na bible ya so owu nsu nipa mfa so sa mfa so no owu ni difference wo mu se wudi nkwasi asem na no ma bi tochewa sa owu nipa mfa so no nka hu Oforisuo abrante bi tata mi nua ba bi won kan tata na chese mi nua ba na nya hwe I think so ne di machi na nyankopon ya na manfo se wo fa ne boa won to nte duru be bi wo fa to nte na wo hu na ya no waka che me sa ma ne ye ne den o si kwa ku mi dem da ye mpa ebo because men kan no abrante ni isu cruise a wo ya no ma ba so da ko pe omo da sorry ye no na abrante di moto akwhye cars watete pasa Sompa FM. mi de bia me kasa asem wo se wa wo mpem yi wa o ti wiase a wo mpem yi e ka wo nko na 7 pedwa me o mra samoa me da ye man sorry wo sa nipa no wo 12 o'clock na me 12 an ko me da nyame ase oh yes da nyame ase boni akatua ene owo nyesa ade na ye ka edumre bia wo nipa da sene nso hwade a wodi ye wunua no eboa anase emboa ye nipa ya nwo ye faako nya busua baako na wu ye nti eye dan a 7 previous obia beka se me dem ye good but yanka hu sade bia wo so wodi ye wunua bi no boni akatua ene owo no owo na bible kura say ye mfaso no wonka ho bi sa mfaso no eye different way ene de ne ye hu Noma bebre meni we sidan chena family mame menu aye sei osu ye mi sei ana na me no na tie chese ensem no doso se no wo tiwiase pa se special Ghana ha wo babia ai bo ha emfase kanjem wo timi hu ase bi na obi abusa se na de we kura di pa de we oye enne ya na mo me mama me sister Sarako ba ho ena me hwe TV ya haya news abo mama news no obi na kudankua a no ne hye wakuno ade koche no ne yire ne girlfriend ne hye wakuno ade pa edi kun ni ba ne de obi animu omienu wakuno hwe na anu yense mesisi na no ka so ha ya nkura nketenkete de ne ko baaye hwe efi omudi mu agoro akola wo fi o ma daada no de blog akobo ni tire so wonso mu wete sam Ghana asem ehu de eko ya tena brand bi na dwenso no de ukọ asaf market ya ye no de no mu ko store fish ni tilapia ni ade no wono de ne dem ni papers ede ami wodwe no ma bi hu a abesim mo ede na ekoso afede nipa akwa eni etwitwa hye fridge ye besre
ɛno ma ɛkɔ so wiase no first no na wote fie na sɛ wonyɛ radio adwuma na sɛ wotie radio bi asɛ we di omo na kreti afi de sɛ mo ɛno ma ɛkɔ so ade bi a wodi ye wo nua bi no wan so chance think sɛ ade wo yi a meye ɛboa ne fata sɛ meye ma menka sa se mo fo so hɛ ɛna wiase 21st century na ɛwɔ no ye wo papa na ɛwɔ ne onyankopɔn me da bi a meka sa se mo sɛ wɔde yɛ pa ma ye ni o wɔde yɛ pɛ na ma yɛn enti adeɛ bi a wote asase so bi a woyɛ bia ne ka hu sɛ woyɛ tia wo bi a sɛ be nipa obetimi de akyɛw woyɛ tia wo bi a nipa no fa nkyɛw maka sa se we mɛkɔ so aka me so obi obɛfa ne 100 million wɔde bɛkyɛw sɛ fa kɔ obɛfa obi 1 cedi obɛkum enti wote wiase a susuma otimi nya wo de wote wiase a susume ma wɔbɛte so na do onim wɔdo do onim sante kasa so wɔdo edu time bi wo ha nipa bi de omo atom no ma bi so ene Ghana ha wo behwe small boy bi no wate gang medium wo cruise wo hwe no ma ekọ so ye ne aye krom ye ofin so ya ne ye ka ho asem abrantie betra papa yi betra ha kamu ne baba senye sabi nyankopon da wo ma no obepia ha eno kra no sabi enye successful sa na enso ai se wo ire jawo ana girlfriend jawo mo na wo kasa na efiri mu ene de na ekoso ene nkura ekuma nkura ekumpanimfo wudwuru ho awon tiase ade no wono a wonje ade no mfiri wunsam wono so obekum ade ne kuta o mpanimfo se musu obekum de ade ne monye wo se da binya no nti ba ne ku an ye bekum na wakum ya bakọ ne mu ba bia nu a yatwa tese ni nyina akobia se moja ya ofosu ade na ekoso ene wo pie na wo kofia bobo wo mo masi o mu fie awie o new site ya wo muntimi nkotem ehu because one way ya enkola bia bekun because wo hu se na danfo bi dakam oni ni kodi nko no so wo de wo wa mo bra wo de tran ho sa ene nkomodie bia ba wiase wo de tran ho wa afo na ekwaja no ye ko wo se de na wo ye no aka twehwe ye de se ne ye o no de ne wa kogim ka na esio na ehome ka na efe efia wo si efe itise na etie bia no ofosu ede na ekoso yi boni akatua eni wowo no wowo na chi no busa se wankasa woni mo bata de yaka boni akatua ni wowo no wowo na chi de ne wo the bible kan say owo nipa onfaso ni wowo no sa ewo no enya no na wo kobi o obi da ne kata so owu se ya bo se na de handkerchief enyam sa mame papa uwo fe obi so betiam pa bra ekuro betutu no wo be kono na fe na de wo confess na se wo ka na nimu nsam boni akatua ni owu nipa bi nya na katua wasase so wa ansa na wo be wu a wawu na nipa nim etisa wote wona na wutie yan na wote se so obi ayare da baabi na wo kom pa busa se ede na oyeye da bia na me kasa se mo se obi akota FM so se me kunu obi so se me yire busa se oba na woja ne ho ma na wo boa wo no ekwa be na de ne fa so ende wo so akota mo oba bi de wo wani a wusu bema na wo boa de koto adwumam na woja ne ya no wakota wo se bema bi sisi unti no yenye dan yenchem yemfa de ma wo sisi busa se bema na mfitiase no o hwe ma wodru ba bi no ekwa be na wo de na fa so tami na twa oka enti boni akatua no yenya na sase so ha ansana nyankopon de nso ya sa kwa akoto enti de meka ne se obi a wotie yen afutusem wi ekoma obi a ade a wodidi wo nua no hwe hu se ekoyie na ankoyie dia ka hu se otwumu tan ade a bible aka no wotwesana na wosesana enye ofosu emfa futu ma nipa medase. The wages of sin is death. Nanso so no odofo eduru baby a said be ma brabona ko toten dia ma wo no ye fere bone na ye nsuro bone ye pam aka ye mfom so a wo senya kopon e de kyeye na ne pa bi a wo se enya no wa brabom no ye tumi enya bi enti Psalm 51 no be ka kire wo say be merciful to me O God because of your constant love, because of your great mercies wipe away all my sins. Na say wo pepa won fom so no eduru baby I was say wash me and I will be whiter than snow. Ye ye ne sa ebeboa yen amewiase abrabɔ no ye pam ye ho efiri bɔne ho a ebeboa ye pi 0551 931 931 0551
931 931 0548 931 931 0548 931 931. Hello. Baby, I'm free within. I said, a friend of mine, I said, free of it. Panipa yentio. Mo program na ya da masepa na Oko. Hello. Okwa mi gina so pinti ewo adatu. Oyibo national. Oyibo national. Mami chia engineer ba pa wo Kumase ya. Ke edu gas and oven. Se broni chena or the Nikala letter na yakasa de pa dia. Broni boa ultimi gas oven ye owo kuma. Oposto broni aketi ani owu. And now we see a bedroom. Udu baby a poster 20, 23, 24. Ma koko ebi owo fie onu kura ope wo ewu kura onya oni bisa mi say ah so si ya papa mo ni pa so on be wu anu mo ewu be na you to ya be 20 ni 23 ni ewu na enyo si kan ni be ya be eno be du kejetia you be awani hu no tiem no sika Yaw Kroma na yeti akasoma so baby asante redia upe jumaye obi afao 22 years boy obi afao said the early house made amano so now we are tie you can say power Kroma eni wako kuma mi no ukunu na ne nyama pie ba se wafa fraud nipa ene du court no ya sentence o eti bonini die aketa ni owo na you to no mutu omubo sika time no ya fa ko be bi o so ni nya ni adwuma. Hello baby afrefre odi ya frame ya santo am frefi bibi eni na hema yentio de na busa fonso frame Sompa hema ajo ofoso boni akatia no owo ebi ede ye no yonko a na ne ref so no de odewu de ye wa enya wode no emfa nya onyonko ebi nyu obi no odi ne boni ana oya de atia na ase ne de onye nipa eye denya se de odi ye onyonko no obeye ho akatua enti de ye bia ya ye ndwemu na boni akatua eni wowo me da hye ya mi Yewu no enu ana utwa Ofi yi ayere ashiri yako yanim ejetu yato oba eba wodu mi eskadi mamo awo fasi wadi na original Nigeria baby contractor papa kuchundu the show the mogwa Anthony abeja fwaketiem abicha da funa ukoza usumi kiampa usube mana no concept of ni before the loyalty to fa he ni waye ka de be shi shegu mi ha and the way the best be chintin no o ba shi mai ya be ha di shi mo kura me fetche bo hoka e to de ku ni pana san na be yi no because edipanye adamana India never said him pet that no he can be this and the boss something from bound grown too soon. We will come out traffic. God why? Besides me a day. But because and I didn't need up on your only who the master say. Of which are they my no. Funny dear. And well, with our CP. Okay. Hello, last caller. Yeah, good evening. My just open Nipa. Bibi Aboko. Na mi ase ai pese mi kira ma ageni yetio ai na da na obi kumu obi a na ya wote ti na kumu obi ana o muti kumu ni o muti na ko tu pri Ghana mra na yedi so ukọ amahudu obi so akumu obi ebekum bi ya ha no wo to kumu obi a no bia wo se wo sime na kume awoto mo so kume ni
ɛno yɛ wo mmra apɛ so ɔhyɛ ana me so ma gye nkyerɛ no no ajo tiki ɛyɛ ne saa ma waka ho bɛtɔw ka me ho bɛtɔ me obi hu sɛ wei na kum wei a ɛwɔ sɛ ɔmu kum no ɔmu di no kɔto prison sɛ Ghana sika na ɛsɛ okay yɛbɛda ase ɔno so adwenkyerɛ no ne ko bi kum wa na ka ne kyena no pɛ do gyina mpoa no aka titei aka wo na akoro no sɛ ka bɔne no so bɛte na so nyɛ ne yɛbɛsesa Ghana mmara no yɛ ne yɛtiefo yɛtumi sesa mmara no okay deɛ ɔba no anya atena se deɛ ɔba no wanya atena se yɛkɔ akwa mu ten na yɛhwɛ ɔpa nipa memo akɔ aba bibia bɔkɔ deɛ ofiri na ba yɛ udin de sɛn Osei Kwadwo firi hin na ba yɛ I'm free tech hey ukrom ankasa ne tech ho ho de school pon na ukrom ne ami ochini ju panipa anwumere wakosam ne sɛ ya wo de abɛda ɛsɛ nkɔmwa makosam ne sɛ ami papa free mu emra mi papa free mu no wadi mfie sɛ mi wo 66 66 na papa free mu no wadi sɛ enum de me check yentie we ya kasa den wate bum kakra emra mi papa free mu no na my step mother ye nyina ye wo ho na titema ye pega emu no sɛ ye kwakɔ pɛ ba bi di atolo na o sɛ my papa na oni nyina be ba ko na ya che no ma no o step mother nso firi chima mu ho dabi ono so firi fantini onso ye mfante ye friend say Eunice dey Osei Osei na papa so de say kwaku Osei ajo yentiu iti eban sa na esi yate mo pagya funu no ani e pagya ti yeduru anim hon ma no se me ye mpaba na eno man ya nyina be che no pepepe afide o ma bili mun se waka no obedi na asem so na che se ya che no ma no pepepe afide be yuma yen se o baba be obe frɛ bia ya kanu man ho asem na ya che no bia afa ne de afide che se etwima mi ba bia entwe etwima mi bia entwe ena bija wo konkra kakra timi konkra bae no stra ase in say man time kakra e bia na dwene be ye ayina wa che no man na odu bia de ama no ti ye hwe ya still up to now on be so be che no man no na obia enya ne de papa wu ye di mfie sei o 16 years ni 16 years die na na papa wo na japade ne kumase hanko na wo anane bi wo ba bi foforo na wo kumase ya die dan ene machine se de pamade no e teleni nti edu susaro mami ya hwe wani ma se bia sei wo ba mi a che no ma no sira ya hwe na ni ma mo bia e ma ana ma se me de baba be dama na maka ma se mama me mabwa me na anuafo no yesei ye enum mo nyina mo firi maame baako dabi na imu chichemu ne sei bienu free one side na yeso ye miensa so free one side ti sei edan no ankasa seven producer maame na gya boso no dankore wo mu be sei edan no best quarters na abrosan nti abrosan no de menye sure se ho no ya chim afina dana e ko no na mhu se opese ochi che danim ba dana ankasa de enchi che esoro ne fom no ti sei de maame Eunice wagye dan na boso na emfidie no so ye de pamade no so wei eno so ofio e wo fie ho a na papa kira manfo ade pam so no wabruche eno bae no okay no ena me no ko yi wotema ena me trust no man so de bae be yigu
ye papa ba ho fi wo krofrom e ba be yi no man gu ho ansa na say ye de no ma no e ba baby o tisisi no eti sesi yi anuanom nyina na awesa ama wo beka ana se 7 producer wan kasa na sebe empsamfo bi ye wahin na pese woni maame no kyanwoma no oh Debbie anuanom nyina anim Sompa FM na sabre de odi papa de no so wabona mane se de maame no yeni oni ya bona mane se no kan ye on so se ye nkoso na bibia otayechi na maame no ankasa no abra ye pagya funu no ana se ye buka no a woka se mo kama koma ntomo ye mu no na mususu se obecha ama mu biana ansan mum na ya dwene ye se hwamodi abam mo boso ade asem no woka just on ka bibia ma on te se bia si ana se ono so no papa wo say on de oni na wo waji aboso sa enti abrosa no ne boys quarters no wodi bia ma haya na animu stores e wo animu no ena odi bia ma han chese mo ka ho asem kura wo mfi mu kura obeso o kire se edan no esi ho no eyo no ni sika ana se o papa ne si ye na mmom man wo mamo onye man on peso o mai okay asem enti se wan ka sa pese de ne ye ma wo ansem mu ba me mo na asem no ya kan na chese yi ato yi okay ye ni production team no ye hwe se ye woso ahoma na se ye benya maame no ye gusu a ye hwe se ye benya maame Eunice Osei na ye busa no nsem ba ko mienu bi eden wo Ghana mem papa adia JJ Rollins ye ya mani aso wo papa hu a baby odabia no Yankopon fa no fom so nche no nyene wo hemem ho ne se interstate succession law 111 enkan no na enye papa wa santemem a wo fasefo yi betu sesi ene de maame num bi na age aboso Sompa FM ukunu ankasa ma ya asem foforo ye hwe na any production team na antwetwe kombo kata kraka nana maame Eunice na asemi on say asem no baabi a ehu ni say abra abusuani ma amu no so no na wo we se gu enkura na so say omu nyina nka omhumum no munye baako na bibia wie peya wo beche ne ma no amankola ne bi nti omukosie ba ye omu ye yie no eno ano no na kyesa akoye krokro de djon na maame ne gyae kotena egya hokotena nkran ena ode edan no nyina ma hai ena onu didi ho nti ma no fre no se maame edan no kyene fa ye de ma ye ya akoye ene ochena edan no na wo Sompa TV no so no monko na monkohwe no de ma hai kra o maintain panipa edan mienu nyina ye papa dia ena abrosa no suni katakra kenti aha na de etie no nti maame ne de onka nsi ni pise o mankola ni bi na aye ene ochina mi wa so won kan o ye adwuma na enkura no so wo kumase enkola no se papa me frɛ na kola meka se ne ma nti menka ne sa na enkola no na me pushi maame na homa no oje me so o ka kyerɛ me se me bo papa yi din e di asɛm a o de ba ye tu dwa pepepe no se o wo adwuma mo ye adwuma na nwumre o be frɛ me asɛm o de ba ya kye na nwumre o be frɛ because ono kwa na adwen se o ba kumase dada na asɛm papa di ba asɛm se kwaboso me mienu ya no kra be kakakra oba kumase no ene mene my friend number ne sa anwume me frɛ switch off data ma me frɛ so ebekɔ onfa sem de number foforo frɛ na ohun sem o timi voice pe na wakate no na de honom ntina kyerɛ sɛ ma me no abɔ ne timu pɔ sɛ ma nkasa na wo ma wo mu na de tie na me da ase okay pani tiesia no now see a day wo fa hen poten fade oh na so adi mfie say 66 ona ye pani so na so wom
eh afa na be ko wajo papa jaba de 66 oh ya manie omna zamwa 66 na mane nyonwa ngo kwa sisi ya bem sisi ya bem tie na eje ne de anya kwa bia so na down I think ba ku bi bai the same no ana boys quarters na abrosai sa baby anaka bi park no eno ani sa okay opening pacho de me se busa kakra abra papa wiye no asede bi esese maye pacho moye bibia okay yo ma me ne ka jom so mo mienye na ewi a mo bibia be fa me boa ene owi no de 6 dan mo 9 ma me no ne papa ni ba me boa nti sa da we ma me no de yedai a no kwa pese ofa asema na ye kan futu sema na ye kan se boni akatua na owo na bi ni o na no ma bi se ba ha na ye ka ho asem a sebe contractor no wo yi kwan na se kwan no e be kan wo dan de a wo so ni madwuma we Ghana ha papa di asem abai producer aye ho adwuma efre man me se ofos we se o ofa ori aburo no be ma hwe ni tutuyem ti asem no o ofa wo ori aburo wo fa mewe o mate hwe the way wo si tutu aburo dwurugu nanum moda mo sere hwe entempa na sesa wo san wachi ana wo firi woko enya de obema maame no de aduri a producers afre no ye the number for frɛ no wo ye na da edan ko ba bia nhya ase na tukwa ko ba bi ni akase na na yira ni ekopa ba beche edan na si wo hwɛ edan kwara esai edan na sai edan na ne robia ni meboa papa yewu so many years na just wo kura papa ye hwɛ onyanyam a na se wo maame no wanyini ni fie kwa ni mu so ba cha opani wa hwɛ edebe pa na ofoso me mpa ebo pa se me wo mna samwa me eji a me di ko ya ka me duru eji bia ka wrade mama nsesa mama ni mre hwe na se kwa na me pese me normal kra mental me cheni na man ka ba me nsa because me ba man fa hwe ama na me kwa me di bibia ko o usue yakua nim enti ofoso be hwe na ni pa because suspension yakua nim etu ofoso de me pese me wo hwe dan sebe nipa na wo si fie no o wa hefa sisi amu de mu sa mu amutie mu amhwe mu de mu nka nche papa na we sa mre kura na danka sa kura na ekotu kura na hu maami nti bibia mpusu ni kakra wa na wo ka kira wo mama mai o na ka sebe papa kura ne na hu banti ka wo mai ani sa papa foi papa kura na ehu se ka se papa ehu se nkola mu de nka ne nkola wa ma ne hamo wate wo fosuo ade we ne wo bi tie yen wo ye bi sa eso na ye bi phone light mbona ka twa ne wo obefra kan bi kwaku ya kutabodua mpenso bi family na enko computer so bi nim na sia temi kwa kama sem sen ana mi ride bedi me wan say nipa nso nya me this day ko be chi mi sika mi from kura o mo fa bi na urawe ura ko na sika wo die ja mi se me fa modan so ko fo bia be mi from mo fa na munti Joy Chem Roofing Company Limited in Ghana. Joy Chem Roofing Company Limited. Obno na for the platinum bond Japanese aluzinga. E dey ba man mu ha, ye dey bodan so afanan baby a. Wo da hwese ye bodan bi so ha. Papa Joy Chem for na mo Ghana ha. Bi so mo Ghana, mo mesi na me ko kire baby o factory. Joy Chem Roofing Company Limited in Chensing. Say the good dance so no leakage, no rusting and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want Chensing type baby. Southlock, IBR, IDT, and Aerotiles. Now we say a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I want memoir for baby and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atechiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka
yo enianu ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye wo awale na wo pe no wo te faako no kebe ya ka yi e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase ya e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantuo anase e ye boafo e dien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma me gina ha tuminika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house ye tena se na wo twimu ni nyina na me ho no asem de ne se nya asole eye cancer nko a otwera mpo wo hunu se yeri ya atafo be di echi oni echi no kwem oni echi papa mu da nti no do fo bae amso de mahunu na me de bi kan de ho de a kire ko ne nchen wa jaba family house awa ahembobo ano na ko priwuti wiase ewu wa hweye bim na wudie ne be down age wa japade ana bibi ewu ani bi de amu bi hweme kwasi ada we ene kwasi ada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hweme no wa ye nhyira bidina ne odifo Samuel akwanchereja Odofo upe bebi a wobekwa a yede mfidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ena de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi ana plagi a ede obeko omu ofide mo waso e be check oni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ade abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244017556 eni ji se say omo ye free health screening o kwa o be check pedua no nyina ma kwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Okay ya ko ade akoya nim omra samwa fa wie ofaso na me de masemo ba wie no ma me hwa de bi on me se asem aye kan nyina no obi te wo ene saade na ebi wono so ahye nka wogyan na wo kyema obi anya bi ofosu papa yi areho utie ni age na wo hwe ni nwan mpanifo mo wakira maami sebin ka okura na nka fe ni wanya nwan mo futufo a ombeka ho ungua wo pese ofa dan dan abrosane boss quarters maami unfie akasai adu ta mani panhwa bibi se nipa wa ejibi wa na wudura sebin preduasa dia aka ne kura ni papa ye si agitum se akwa bi fufura na se kuro bi fufura bi wa ya friend heaven dia ebi kwa meka se kwa ya sol pani bi wa ya dia okwa sole Methodist wa ya Methodist ni ena ni mfia wadu se kwa ya pani e wo ma kuo ma na bibi sa ya friend say Eunice ama mi Eunice wa daruma yesra wo wanya atam didie na te ka kira fonde bia meka sa asem wo mesi wo fosu papa ya bai e ba sa kwa different issue hey ena waso wo maame ade ne so be papa ni eji adui nyame ampata kura na sabi manu sisum da so papa ko pesa bi mpedwasa onu kwa we akola mpo na ne eji ni no mo maka Sompa FM papa e woto na ya akola o anasa sabi 66 no mo maka so wan maame de na woji wo wiase adu te ma yemfa maame de yemfa to ma ni pedasa ni bia wo yesa jai papa ne wo sifie no ko papa wa anya real emra wa Ghana so obi wona so ya real obi ani asem bia ka o real nim except is a real no e bia forgery okay but e clean dia masa wa anya real dia
abusua kura mo bi na de tie ne ye be se abusua so edwuma bi ankora bi wo ho a ya na bi ebi so trimo oden omo fa abusua nyere do di ade ne nyere obu o so abusua no sebe ankora ne abusua ne kama but ko ba se ya na abusua so akon mo munya mfa mo nansifo na mo mfra maami na anasa maami abusua fo tia ya na edwuma bi a Ghana hanom wo bi di seben samfo bi a na abusua fo nya di na chi energy usu de bi di wanka wo mpe ye be se maami winis na abusua fo ne nkasa eda wo no kwant mi fada re se ana mpese mdisi he edwuma bi ahun awia ho awia ho minim da bi wo krom ha ukokwawu ada bebre gugu a nipa ntim akwan bi so krom akura bi wo ha sesa na ebekọ ne sa de boot for boot e wadan no ho ebekọ godie ene nkokọ na e wakwan bi so because by this time the real sisi kwado ya anye se esi nyame se e fa nyame nipa bi di sanfo sa no ma no to ti papa onye de eti de meka ne se je ne ba mi kasa ne last chance ni abusua ne mra ne entrase se obama mo won ka ne kwenche mo wo mamo a won fra abusua ne ka jansa me na me ni mi kwasi fie eti me man kwala no okay ne ho kwa bi sam papa ba bi asie ne mo kwa mbo anwane bi ho tie mo na ne enche mo kwan ada ni si wo ko tire kra fa ho obewu e wo kwan bi so because the new sisi kon masase ya hwe ye na fa ye na nsi fom a nipa bi de anieden wo se mra ni bewiedu a nipa be ahopefo nipa be aniedefo anaduri yo anade nya ndia sofo kra prade katkisi prade aden na ko so wi asesa mu de mo nkyira yen enti sa na tie dia mu de mo sam bedan na ye betumfo ye tumfo na se obeti afa won tie dia ye be che okwan adani so na mu nyum mfa mama me no ne ye hwa de che wa anwoda abusua ne kasa nche no abusua ne kasa nche na seven producer ye se ponko abodam a ni wura mo dam ana ne sofo mfra sem wo papa ya betre me se minim Ghana sem wo wie pe na wo kope na ye de na mpanifo ye wa ha na wan fa meto yanim na de ko FM na ko nya da sem ba ye ne asem e ba ye ne me kasa asem wo e de ajofo suo wo bi asem bia wa kan mpanifo e na ko wo kira na de ade na wo tra entra no fa ba dan ye afedi abre Ghana hankwa na asantemamu a e na wo so ye wo men akobo ni fe yase e na ye de na mpanifo asem so da mpanifo mutimi nka wanya de awe wo to nso 60 something nso ta sama na dwa 66 ta sama na dwa o ho kwa so de ko be on e ka chiri akolai o nso papa ka fra wo de ntam fra akola no so no ma me na nya so etuofo so me se wo fa awie buro ti asem wo ye pa wo kwana wo fa awie buro fa mere ne wo dwirugu na anim se wo be ma wa wo be hu o ma wa wo hu ni ntutu yem okay ofo so man fansia pokwa bna bla me asem no me susu se papa yi ene ni nuanom ene ne papa omuntie o masetene mu no mi hunu se omuntie alinta me kasa mi tie papa ni mu asem o se omuye enipa nu ona nyesa ne nipa nu pa na o papa ye japade sei na akodi oba o de ne ngoda mu mano foto mu problem mu ne papa ntanya woni maame no mpacho taze ye die sa se ekoi ye papa wuyi ya ne papa eye ba koyi esi ohwumi ye maame no oja me maame okowale yi wanye japade na moso ne die wusiye otim yeso ye wo ye de obi ade wo ye bi ka ho papa chiche ma obi akama na me ye two bedrooms ka me de ho na me saso ye ne de kondo ye ne de obi ne de kama enti edie pa ne beba so papa esi dansi na tum se papa ne bibi wo ne nsem na mani mo nyamfo te se papa yi eni ni nwia no mo che no ebitima trase se japade enkodi ni pe ba ko pe ho se na ukra papa yi se won mo nyamfo be mate wo nya abofra na kama me ne kwa ne se kademu mu ba ofo so do da no dem ka utaze kama me ni mom ene se akademu ba na ka ye kase da bi wa mpoa wa bre papa no ho na ka ko japade ni bi dai emma
maame no na emu maame no tuma gifie wo nyina akentes wa fort won enkura no onu papa ntem edi ntina papa bi si dan kama sei ne ba kokura e baba kokura ntim na japade wo nyina tima ko di oba ho na ye kenka me asem wo die adawo ma me hunu say fort ewo ebusa ai oh opanyini na ye dem ntima kwa kotra fie ona fie akodi obi nsem pani wawie wakasa wie wate tito odi for this year no ti de bi se ne say minim se kakrakra ibenya wuma no no so nanu asem wo so de tudwa no and I say wo so mumbia because bra me menti asese nyi wo busuafo ye wo busuafie ye wo bimisa because se unu papa nka na no papa ntalia ejapade ne kodi baabi o ekodi baabi asempa na meka sa no ekodi baabi eti Sompa se downway abrosan ni sa ayi esie na e papa kokora ntim o menti ase to wadawroma medicine se yenhwem yi na yenhwe photo wo na intimi srema no mfo mu de ma wo asema na odin okay abrotia ofo so be ma wi ase wo ho se ye de yo na sa anya wo ya ye nya wo faye ena se woni obi nso nya na okeka wanum ahu se se wo de wo dam ekrampo no esin bia nu wanum why say ye friends en wo twen ena wonam wonti no de wonni sin bia wo de beka obi abu kwase akobi de ameka mana kwa akosie no se maame no wakakai nkwadai jayi besie me papa mu no ohun wakeka mo de ta me kasa so brasa mo wachire we no ka chire you 66 so no maame na nyanti akola wo de kana aha ne nkola wakeka ka ne meye num ohun se wonum nisin enti no wo mutimi nya ne hwe en wo de japade no krampo chekola mpo na wonum mutimi nya ne hwe bo fo so be ma ewi aswe wonu ohun yese ubatoto pa akọ saa da kopẹ wan hwe ya no akọ akọhye difo bia wo hu se nkwada wonu mo emre wonu mu ni obi obeka sa na se wo man kasa ni ntimi nkasa ma wonu mu nte no ya ade a wo bu agu wonu so na so ni nyina mu no ye beka kire ma amene se wo tie ye ne a na da roba ana se ni busuani bi tie ne a ontu ma amenefo na wi ase se de aboa ye fra ni se nantwie ni dua anka ne to ne kwodi kwonfo nsem no na anka kwonfo nsem dako kwonfo ya eka sa wo kom obi ko ne wase onkum obi ma no ye nipa kro no eba saman ebe gina ho a wokoma na wokum kwonfo ya e ma kwonfo ya bodua no so to fom a ye nyu obi ama na nsom no sa na japade no so beye benyansafo ye bu ni beye nka na sem asa no ba ye be tro kwa atene Asemba ye timitina so obi timika sa da na matena so aboso mienu boso mienza mo fa manfra mem sa na ye adwuma ye ma obresanti ye mo ahoma wa de kekere ho a afa udu baabi na abekwa na wakọ wuntimi nkon so anu wagira ho ne yato achew enti meka mana kosi tie maame no sa papa na anya wel kra na sensa manse amfanto ho a interstate succession law no 111 no na ye de charge apade eti se ko de na no kasa bia me ne mo becha ne ko de anasa me mesese bia me mo no we eye na ne masem enka ne kwan so ano no eno mo so nya mo ho ntiase but se ma me na ye so be yo mo krokro de john what de wo mo se ka bedwa na nka anasa bia wo ho se bia wonum so eni kamafo bia ente no wo betwa wonum aba ye ka kire no enu nti ne ye wo hase no Asem Mpe Nipa dwumadefo asem na ba besi ye na so no se ne nuanom nka ye ni mpo na empe wonum de na eje ya wode aba ha de wo so wo pene de se wanya finhye aduoso de wo twekora mpo no wo se wo gene de ne papa eja pade se no ne papa no ntamte sen anase bi kura mpo se wo ne papa no wonum ntamu nya kama no papa na anya wela nka se bia me ma no e bia wo munimi ni asem bia omunime wa asem ti me yi wo mafirim minim papa bi woni ni nya asem a wo be hu sa afi no ayi wo di afirim mo ko ka asem na enti ase ba wo policha wa mo de wa ka ho da bia bo so mi asem bia no acha kwai okosa ne will eti ye ka cha sa papa na nya samanse bia to wona de maame no oni right bia so no nko abetena efie no so one papa na bre ne bre so abade wasa wati die na mom sa wo yese magnet
na wato coins mu no ono ko fom coins no metals ni nyina e de abo ne bo ne de ada black ayeso mu ase no enye yente no papa e won kana koma nto ne ye manya ba ase no no ye stressa maame no oti ana se ne busuani bi tie na won to de nkrama ye sa Asem Mpe Nipa fo ye hia no ase no ne kan yire bi na se wanti a ye be kan yiraba ye nim kwanya ye be fa so a ye be boa papa ya ma ne nsanka wono so ne share of the property of so maame fa ma asem se a yan kan kire ye maame unisi se ewiase ye mfa nko ba bia ye maame unisi Osei ye manate se ewiase ye mfa nko ba bia hwe esanse adwene ane woni tirim de na opese oye na empokura no ye wie ne dadwoada ye beka efiasem aka asundua no ene oresagu nkoda ya asum se medemo ahyemeyem ye be kwa akora be fa so ye be cha japade no ni huriye moja mpani tirimu dawu esan adwen boni nti eno tikata chobe mata aka asem bi se Adam nananye eduru baabi aso ho ukọ baabi a na wona 7 producer wo mu mfiri adisifie anase wo mu ni masem ka no sabia ku sabia nyado na wo mu bema wo bi kura gyina nkyɛn na wo bi anyankopɔn ama ne yafuru anwoba no ne yekɔkasa atia wo mu we Asem American obi tifie kura no a obekasa maame Eunice wo kura wa nwumpo wo prejapade eso ni kwan enya ho ena ese kasa no ekọ wo bia wo tifie obekasa maame kura wa nwo no prejapade dia mawan na wo mia kasa tia sabia nyado wo mo anya yafuru anwoba eno ti me ka che maame Eunice se mesre no adawroma seka ukuri wote ase a eti ka wo beyi no atuna twena na so maame Eunice no anani kunu wote ase a ke beyi na to atwena na enu ti mesre maame Eunice se adawroma enkoda no ananse mpapafo ye tumpa mo damirifa omo nyinyini ka kire kura wo 66 we kura nye wawreho afi kura na ka no omo be fa adwini wo fie na medema asem kura kɔ na wieye no ade mienu ka ne kye ye kye na bai kafa brosai mankodai na me maame wo kafa dantietie ka efe eniti maame Eunice mesre ba bi asem na duro no ye Asem Mpe Nipa no sabia ku sabia nyado enye sabia ye bekeka nsem bia nsemfra papa no kura wansa anye wel ye musa se elle kura wakwaji bia wo de beche papa na kire japade ana enu ti mesre no na o man koda no dan ni bi mesre no pi anya sa ye wuram pi a wanhwe ya na hankwa ye fe mesre no pi no okay papa no kana koma to ne yem ye bedi akiri ama no na yakon age wo mo firi se ka akiri kura na edi 66 dia na de wanyini kura na number 86 ya Asem Ghana o papa you just want catch you 66 be adantem oh be adantem you just want catch you o manyinyine o o manyinyi se we kura so o ya ba kokoro wadu kura kaka na na emensa ya Asem foforo maame Eunice won kana koma ntoni me monye ye ni bresa monye ni bresa 21st clinic asiatica expert enunti no wona waba no anya trasesa no yekọ na yekọ hwe apom den ansana yaba ne no ma betwetwe nkomo 21st clinic eba Ghana mem ha no abasobodie nko a efiri so mo ba ye no me ehu sa yade bi friend siatica na wotu ase na wode magana de hye ne wiase afa na nyina wode bibiduro ene tu yade ase na sa siatica na eso sisi fa usire mu na kokoma kosu na ase sa siatica no entim yade yeye papa okotu obui wo so de abui sa siatica no dodo no na ato na nanom ensedo na 21st ne ke ba ye no na wama ye hu sa siatica no ye de bibiduro timi ka no ma ne ko eno ti sa siatica no
21st and the Tamfo Park as here Asiatica was a man can't say at the Biblia de fruit to you kusu nase obetuas ye na what the amount na eduru baby na se awo ho ye odin kranwa fa dream 21st kenek obeboa amanyoma agyeja so atoto yie ya de bayi and at 21st kenek kontumi ensa emfa mawo laboratory and scanning fidi ahodo pi ena wode wo befefam ansana wode adura kan ne sayo nti amanfo no wo Ghana no ani wiase afa na nyina baso wode wo bɔ no na wo bɔ nsɛm hyiahia de ma wo mo no eno nti 50 branches ena wato apete e wo Ghana mem ha kuma say ehwan overseas wode afa radio no ene ben ho sa na court council quarters court junction wo boase ho na bo 21st kenek Accra Domi market sunyane nkranza tachiman 21st kenek osinyemini 0540311311 0540311311 yenko no mizo drink watin if it's a mizo no ba ye no omanfo do no na se debi mizo no waje ne ho waje 300 e wo Ghana mamu nyina na ship a ede bible ene snap ba ye no sa ship krono a ene di mizo ene 5G meza ede eba Ghana mamu ha na Ghana mamu ha no se dia manfo asi age 5G ene mizo na tum no enya asem keto akra aponto abedin to na yiyo no yemfa 5G ene mizo enserve ya wo mizo no ya mango flavor ena yesa ewo miss fruity na sa miss fruity no ena yese wo de mankoda no a eboa wo mu nyini no eyefe omkala no so jeja so wodofo 5G no watrase a che eno nti mekanfo na me de amaw wona wo ye adwuma magazine ene galamsefo no se do masi age mizo no ene 5G miza na tum no enya asem keto akura ye maame no mo dwum no esanse akobadi na wiase wo mo nti no omo no 5G miza ne bi ebebo mo amoma ho de na akonkai manager Daniel ewo ehwa overseas 21st kene kokwa ni doso puom ubenya sa ena Bikan supermarket sister sewa abawa owo anomanyi post office hey yanko na yanko tobi mama Esther Atcom Royal Ventures Baptist University yanko na yanko ankoko tobi ebua kwa hey ubenya bi ato na Sachi Enterprise ewa safo abinchi one via pika park no ene di enhwani mu kwaku ochiri company limited ekofo dua poe mantemu yanko kwaku ochiri wo KF Kinchu Enterprise ewo so amindom hotel heya opamango abrosanim ho ena oba ubenya mizu ene 5G mizani bi ato na de edi ujuma 3A Herbal Center yakwa na yakwa kotuye koko na se efrise koko no ya de bone pa ya de ahodo pinu a ne nsoso eye koko na sa koko no bi odidi ekọ ne yambia no onka hu se koko ewo no so na koko no se de ezi fefere woto no na efifiri wani ase na eda tutututum wo widie mu no odofo wan hweye na yoba duru baby na wo kabana enyefo widie num ya tuntum point 3 eco capsules coco master na me kamfo na me de ama ho na ye de atu ase odofo duru baby wani so ye wisi wo posa uja onan emoja efirimu ba bema eduru baby na ama mema yonum ekofom amama ye general system ama osisi no eduru baby na adwuma yo no enso ani yanom 3 eco capsules coco master na yemfa entu ase odofo se ye ka kokodro a 3 eco capsules coco master ena na nwumire mekanfo na media ma enti se kokwadro bi we kokwadro bi ho a se wono mu a wanhwe untumi enko ba bia na sadie 3 eco capsules o mayi o modro no sa kokwadro we no wono ma ba bia utumi ko ukonum kokwadro bi na sa okonkran ya a passenger fo bedi do atem 3 eco capsules wono mu a ote sadie wotia kama kolinaka ba dania ba mistia ba ni apidank okwa ubenya biato 0546 107 0546 107 3 eco capsules coco master yanko na yanko tobi yakwantu no yamfa kwadan your destination travel services na sabre wodofo mienko juicy kani omanfo dodo na ayo madwene se Ghana ha no montra ha ifirize ha ye den nanso so no se waye wadwene se obetu kwai wodofo fa kwa papa so no watu kwai mienko juicy kani ya jenkrofo bi si kadi am omabrabo ayo mo basa ifirize omdwetira ne kura wo mo no na omo de ekoma connection man no wodofo omanfo a ebo won sam hia edema your destination travel services no enya sam ketwa po amantem na so sena dikamfo yenko
asokoma poni asokoma po rubber bank no na edi enhwani mu ye fia kwanto sem enkoda no US abrochimem Canada abrochimem ana Italy na apasa ukwe Europe krobia so orofo ye kwoteki akofa nyoma ba ye ko Dubai akofa nyoma ba your destination travel services ye konya kwaji ya home suku ukwa kusua de your destination travel services na mekamfo na mede amount ye mfra wo mo ewo 0257 298-084 0257-298-084 and 0206-748-767 Yanko asokoma po ho and your destination travel services or odi for some brain counseling center ewiye bremodi for ba ko pe enu wo Kumasi Kropoma no odi for some wo odofo one no free chichi ni prince nyina no momra Mesia Hembobuano, a Jabba family house, a ho and a quanchreja, a ho and a quanchre papa wo, or for a dear bear nadano so crankro, a dear bear pa nadano so codana, what down to me and Nama Brabo editing here, a drew baby and I also conuma drungu, a drew baby and I also question one homa, and you default summer pre council center, a real brimomo quanchre kama, a yaka na promise and fame, a ya dear crankro be nabato so called to a samana, a spiritual marriage would be no da senyo ma papa akwantu sema ye bisi basa wo ba se wo passport no beduru ba bi no na akwa be ma sa na be ma so sa na dan ye senyo ba ni so na wo ye oba na ye be ma na adane anti yenko odi for some brain cancer center adie bi e bedane am wo brabo akwa echimhia no obedane ani e de ama wo dane ani a e ya kwankyere wo do for awaresem no ho ye de ama adwumasem ho ye de ama adwumasem no kura wunya bi no position ba yense enfa ma sa na untumi enya yafuru enfa ngo ba yakọ di for some brain cancer center menhia hemboboa no se wo fom kwan ya uduru a ba bi omo yenkonwa no busa se Jabba family house na ne de he ana se wo podi for Samuel na kira kwan omo do omo nsabo so ma ponte efiri se duru Juada ekosi de memene da so a sa manfu ebufa so ani kone kwa hwe brem kwa ne kwa hwe brem na emaye mo kwankyera eho tie pa na efa eje ho efiri otamfo abonsam empunkyerem eyo di for Samuel kwa na mekamfo na mede amount 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405 519 0578 405 519 and 0265 441 995 0265 441 995 eya menhia hembobuano emfa babia menhia hembobuano e Jabba family house ho ena odi for Samuel akwankyerja akwankyere papa wo yekọ na yekọ hwe brim ne ntumi enko emfa enko yanim de wo ba no anya trase kansampian ne kampian asofra ga chiam kwata na bisia ka fanta from be ma no hey adigade abakade Kumasi jom na sembe sifia ena enya asem ketwa asem da pronso yebetu no ano de papa wawo osewo hroba edie be na koba ya be ma na se wo hre ne ba ya asem foforo ma me ma wakọ aba yeja oba pampom te say ya me adom boko bibia boko de ba chai ufri hin na ba ye pa cho meti spetimpom ho anu ukrum me fri nsuta beposo ensuta peposo me ba chai suta beposo me ba chai ayu suta peposo de nkremofo ho pa muslimifo kru na fe papa Ashanti region nyina no omo nsu kwan ho kura onsu kwan ho se ni krum kwan ye eye beposo omo ni beposo ebe dwome ma me wakosem ne se ya odi abeda ye se enkomwa me pa cho nwumre de eye bokonso nya bokosa me share be ma bi 2005 be ma ne din de say me pa cho e friend no akosi wi afe 2005 enti menene tena ya nche na nyinsen bae ti menene didi mo 2007 2007 ai na ode ye me ho ade enti ode ye me ho ade asetena ni mu no niema nkoye de bia ntokwasem ene nsem basa me ko bisa na asem nyina ne se ono de osi ompe mi biem ana me se bra ompe mi biem a why me ho ade fa me koma me busuafo waka che me se sebi
onyimi ena ode makwa mabusuafo abonika na mom se me nkwa ekwan ode me befa so amekọ no ono anim de obeye ampa wodi mani ankasa wodi mani ebro asem bi anya ebufo kra na ne buofu no aso mu ebro obu wia no asa bodu aguso enti me sha wa momidua me ne tena e wa momidua kra ne se me kan kra babru baako dunum obo na me gina no so saa ne akodane obo ne me gina no so saa ne akodane enti me tena wodi na msida bi ekwan ya ba ma di me fa sui onfa me ko oso onfa me nko na se sumo obesum minti me so me no me di wachi fie du woche enti se saa dia me so me ntena ho e ma ne mmoro me de bia ma ne momidua ma me nwunya me ma ho me ma ne susha enti me fa me ho adwene na me amekọ da na me sesa me ne nyina na me koye no agasi etwa mu ne 1 year me ne won kra 4 1 cedi kra me kokan ya oni na busuafo se me na meja aware na sesa me ne ma se me ware biom ntim onhwe nkra me sumini obia me papa afrim mini kamafo bia na yampa se wo na agya wade ne koye me pacho nya me na me gyaye be man ne gya wo be man ne gya me okay se o se won peme na me se won fa me nko no wo se on fa me nko se bi onjimi e na ode makọ ma busuafo abonika na de ode be ye me no me ana mekọ ampa ene ni mita me ye printing press ni mita me di ye adwuma me ko ka cha me se mita ne me ntọ ne 1000 ena me se me ntọ mita me de ya adwuma de hwe minu nyina amade me nto mita no wose ma nto mita na obeton minim sa agro na me kuna hwe nyame ni ma hwe me ma nanim aton mita no eti me hwa na de ekọ no de okan ye no eno a na wo ye na se me twa so na me kopem ba bitina ena me ko enti me koye eni boso me miensa kora na ofre me a ewra me ko ware onti fa me nsambre me ana me say me de nyam na me gya waware o wona wo se wo mpeme enti se me fa won sam na akọware a me de me nsi kwa na mmom wo ma no hwe wo mo ene japade a me no wo no ye ntena se na ye nchem oso oni me ni hweye enkura no soso no se me masesa me ne ma de me na me gya waware no nti won hwe wo ma fini ampa won hwe wo mo da one na wo sei me pa cho me na wo nan on hwe wo mo eja wa na hwe wo mo me na me hwe wo mo won hwe nkola no Sompa me wa na hwe nkoda na ni nyina efiri se me baaye afini ni die on hwe wo mo enkura no me do mo baaye no mu di mi ho ye nya 6 months no e na de otoso mienu no eye bone na me kokan ti me kokan na akura ne se on tena me nchen biem na okọ papa ho ti okọ papa ho no me frɛ papa no ka okọ papa no won ka ne papa frɛ me se akua se na Clara abeka net sen na ka me ncheche mu nkyerɛ no okọ na ogye akura no na ode ne tena ho no eti anwumre bi me wadam saa ya akura na nimu ni adan ya me posisa ba ko na bisa se Clara adan wose am papa se me mesesa me ne mamra se nyem papa kura ne kan ya ka me kura ka me ma ha na me sesa asama papa e kan no ene so papa se besesa wo ne ma brade a ene de odi na chi no ono so wo ho onfa ne kan wo no onfa ne nko ne man kura no ekodi ni ho 3 months enti 3 months ni mu no na me te se wa ware edan na me ne han sa dan na me kwaji loan asa 30 million e de kwa han sa dan no watu afri sa dan nim akotena oba na busu afie wo paako so ena me so me se me mintimi se wo kura wo ne nkura ne neti edan na ye han ye nim dia me ni problem se watu akotena oba so e sai na busu afie de me man nkura ne ntena ho enti fa me ma bre me ena eno kura no wo so won fa nkura ne ma me na me se da bi me man nkura ne ntena oba na busu afie ho no ena ode ketwa no e baaye do otosu mienu no me kamanum se nyina akura ne se omma free say ketwa ne baaye ba ko no be kan de me ne wo ho no be to sa mre 1 cedi 1000 kura mada Tuesday no me wo ho a me hu se abaaye no soso to aso ne ne ma so no adan yo opapa pam no se wo mra o ma wo se wo so ma me 20 cedis Sompa FM na me sesa me frɛ na wa block me se me frɛ no kura na obefa ogina phone so san na me yankasa me credit na asa na makate no
enti anwume masema me de ba nyina ne sempa mo chew mommoa me no onhwe ne ma menini ni case bia on de onhwe ne ma na saware ne entemate ajapade na we yentem no yenhwe ne yenche na obi antena ne baby pa cho masema me de ba eti di ajapade na ne wo me pa cho menini office ase ena me hu no ofri asabi no ahihye edan wo mabusua plot no onwie nti ne han dan eti me boa no eme ye sa dan ni wie ni ekotenam eno so wo ho me sika sa dan no me sika wom sika say sa time no 205 me sika 4 million ene kodim 205 sa ta no bi kuta abema yi nko a me sika 4 million ene kodim enti ano on check it 4 million me de adwuma kan fa so abaso obane be me me pa cha me ne ba penny your friend say or the Eric na oni wo badin wo ya ba mu a enti no me pa mo cho sa 4 million no those sa breno on check it off me sika mama ti asa dan no kozisi na busu asa so no usika wo pa cha me sika wo o 2 meter no akire no utimi ya adwuma bi enti me anya adwuma papa wa 2 meter ne dia wa 2 na o printed press na wo ye no na musika no na utimi de bi bɔ akon mama ne di bi me pa cho de akoye ne say me wie me store no ye me ne ntem akasa enti ogina so to free 2 months na me nim ba bia me kunete me ne nkura ne na wo ho si ebedidi si ebeye den mia eti tama me wie store ni madwuma nyina no na eja me ni 1 cedi kura da me ho eti me kwaji loan na me de toll machines no enti eba na adwuma me ye nyina na me de tua loan no to obisa me na me se nana adwuma me ye no me de tua bosia no eba ye no wa nyina me chi uja me ho ne nkura yi koi enti no se adwuma me ye bia no me de tua bosia wiki bia me ko tua bosia fi se me wie ne scanasa ti me je bosia na me de toll machine no enti sapa se me si me was kada ho de me ni skada ho je se ne bia me tua bosia ne wie ena mehu afenso so ni scanner wo de ma me week no ensome eja me ni nkurai na woche wo firi kwa so ba o ma me 1.5 sa 1.5 no obedidim onu obedi o wa ha Saturday Sunday kopi Monday obekọ kwa so ni nyina ehemo ansa na Monday ni yesima enkura ni school sika nyina so hye sa 1.5 ni enti na scanner wo de ma me ne ensome enti adwuma na me ye no eno na me de ye den me de boa me so me ye oba me sha atare me emiti me ye bibia scanner bi na me de ye enti me ni sika bi ada ho asemi bai wa busuafo obo mama ne de no maka me pa chao me busuafo ba ye no me papa na e wo honom na me papa nso so afrim enti no me do di me papa de no na me de kokoto nanim obia nsheda enye yi enti no obia nsheda nya yi sesen se obia obedi wachie me ma me kra ka che me se wono de oye Kristo ni won aware enti ase omo se that bi no me ase me bo omo so buo enti me susu na me nim de me namu na tuja me na me timi ja ho ena brebra mama ni ama na one bema o se ukurundi ni sei akwasi wiafe na busuafo no omo ntam te sei na busuafo de me no mu ni problem na ekoba asa se no maka chawo ekoba asa no se case bia na ono akobo mama ne no okobo mama ne a eja obia ntimi mfrɛ me se akua sei na akwasi abeka na wo so o side of the story to saying do omunua ne beba abeka no na o magia atum enti ekoduru makuma aba akoni me kwa na minim se wate se wono kɔ na busuafo no wakoyi agu me so se me na me se me nware ena ni sister friend me na me se ma asem na nti sa o na mama me nkyere bi de munua ne beka na magedi nti mama me so me nka me de na kuma na mpra mama nkasa kura ewura kokokoko wo so ja ware akokoko ko na me se ma enye sa na asem ni ti o munua ne na se wo mpeme ofa me nko no so me so o se da bi wo ba ye no abeda ne agub so ka ne papa mu na mo mfrɛ me se akua se na kwasi abeka na wo de etisen ai
yentie wasem bi akọ wo se won ware bi ma akọ na mekuma pani na me see so say me ja ware no man prisum sika enti we have finished 1,000 crore de be ma enti ko na me see you mate ma me se sia wote onim se wo yo ba ware fo wukunu ni unim minim pasa me fa ne nsama no adenti e na fa ne nsama no se anya me na me jan no me de na wate se wa ware ono afre me ka che me se me akua me ko ware nti fa me nsa bre me na se wo fa ne nsan koma no e na wote so ware no a de na se kaaye eja me ni de meye me ni hwia meye se na ka ne panifo na akotia wade nim biko onye mu ade wate masesa se nsa no da so wo ho de a wo yo ba warefo ne yire ne wo Jesu pese de ne yema wo me pa se masem nyina ne se on de on hwe ne ma se wanya ware awie enti wono de on hwe ne ma na ejapade amene ne wono yentena se ne nsa no nyame fama no na ejapade we yentam ne yenche no on hwe ne ma mpacho me problem nyina no nti wo de wo nya ware sem kura me pacho de bi nya ware sem kura wo hira no kose so onko wan na wade amen nya ware sem kura ti da be ne nsa no be ready na de akoma na ho san wo se na de ntia me fa nsa no koma ne se me anka se no me nya adwuma me tifie me nya adwuma asorefo na aso me mu nkakra me ma no omunye bi enti ska bi e be ka me nsa bia me de hwa me ma no enti se menye ska pa se me koton nsa ne de minim da menya enti no se no de ayi de bosi akora me kwa kobo se china akora o ba pa onya so se okunu da so pe no efiri se so si wo bo se de wo kan e yampa se wa ga wade na fono e na wo so wo kode a e wo se na ka wo don san tato prekon onya so se bimbiribi ya chew na okunu pe wade me pacho bibi anche me se adenti a me fansa no koye ne se eja enya me na me ka se mi ja no se me na me si mi ja ne dia ka me de me nsa ko wonu na se won pami o ena ahom oso obedi mani ampa no wadi mani nti me dia ahometie na me dia sesa me ne mako enti sabre no de se me te wase de a na che se Asem panifo bam no yemu ade na bibia ye kama ti abrantie wiafe wo fia abrantie wiafe Paniwe na uba ye na akoyi uti hu ana uba TV so we nya mani na san wo nso oti na ase kuraichi no mani san sa o de enkufu oh pani utri no utri hu ofe odi nkufa ho a ase kuraichi no Abrantie wi afe no no okay abrantie wi afe wo fia ha ene oyu asi nwansan si ebe hu do wi abere wankruma ansa na abrantie wi afe ebe kasa no moma menton ade ba ko mienu emra sisie traders chako pada wodofo yenko ne yemfa tete atempon so yemfa tete atempon so dia e traders chako pada sa pada we eno manfo age atum efrise duru ba bia poison ana toxin no se ebi ko ni padua mu a wanhwe odidi mu a no eno ena duru ba bia na ede cancer no eba no orofo se wo ka unyanya nkyere eka wa yenom trader chako pada na yema nyoma enye kama ewo ye system nim cholesterol no sade na agye wafuru na boso sade na agye ni padua na boso BP no entri ni mu nyina ye sade yenom trader chako pada kidney no na hoode ne kofom yenom trader chako pada bebo yie pa orofo duru ba bia ya na mframa gyina yem mframa gyina yem na uja uyi mframa amafo entumi enyina ho saa na ufire jana no so na se mframa amfa ho kakra edni so obewura opa obi ede awudro agunsama mawo yenom trader chako pada ebebo yie pa na wona wafuru no esoso no de orofo me kanfo trader chako pada ma kwa so nkoso ukotwa akutu no utwa mienu chim efangu glass im sa trader chako pada fafra no numsa
onomu a enigina bosome wafuno esobete trader chakupada na yesansenchene no obi a hangover ache no yenom trader chakupada Osei trader chakupada ba ye no senchene nko a na eyo mafo no atu aguso obi cross friend yellow and black efrise na husu eno no asokoma mpa woni Pentecost asore no ene bon ho orofo se upetrede chako pada baabi etonuro etunuro ewo kumase grupu ma no okwa ubenya bi ato Freddy Mensa ba Daniel ba Apidan Kolnaka ba Mr ba ene Blessed Rukwa okwa ubenya bi ato yemfre trade chako pada ewa homatufo we so 0243943413 0243943413 ana 026089 0260898914 Trader Chakupada yanko ni kope binto Jo Apple Electricals abedum Ashanti abedum Kumase odofo ye to woya ne dia woya ye fie ni anya koso mu kan ne nyina ma wode kan ne bi na so chire india eye signal cable na mekanfo na media ma na sa signal cable kofa by Jo Apple Electricals odofo signal cable ba ye no enfie nsia ena signal cable ebaye enkran ne temafo na ete so mfaso na Jo Apple hu ye no se debi ebi behia ewa santimember eno ti no kofa signal cable ebaye na signal cable baye no omanfo ni mbedi dance ye se fire service for wow ni na eso atiu eso ate papa signal cable no eye kopa wire eno ena se wo de wo ya wo fie no a electricity ben beba no na wo form efrise ahoodi efam no enam jo kama pa Ghana weather ene hwe so nya de signal cable eno ti enne metumi asisu se your friend Ghana wire enuti munye nkoto signal cable Ghana Standard Board agiatum Energy Commission for agiatum electrician for agiatum if you wura for mohwe say electrician for no signal cable na omode ewo ya odan enuti Jo Apple Electrical say obi biada obeba na so ye Osei Aboagye me hono ten no a ewo so ten so na electrician for no so no atadwi for wo matide o so omuduru no omkoto signal cable no a ye wosika bia Jo Apple edema wo mo no enuti no omo for signal cable agrocram or for yet to signal cable nubia a Japan house on the empty abrosano and the enshanimu pizza from as is tasi rank denyame ye konye koto signal cable no ate ye frɛ Jo Apple Electricals ewa homa tufo we so 0246905898 0246905898 and 0543934550 0543934550 a Jo Apple ne manono ye konye koto signal cable no bi ebebo ye pa danke ba complex ye kotu yade na se danke ba complex oba ye no wo ba ye no emfie dunsia ni wo manfo dodo no a na kanfo no obo ne nsem e ma no hia efri se ama mene wan say yade nipa benya wo so na efri yade na danke ba complex no sika be ni kura wo untimi ma wo yade ensa yade ne ma wo na de ye me fe kura ne se sika bi kura bia no danke be hwe sika no so no adwene nipa ho wadwene yade ne ho no asa yade won fa ho ni sika kura wo eno na ma danke se no Ghana ni wiase afa na nyina no wagi dinsa no wo nu papa eno wo fidi papa yade bai na da no so kura ye fa nko danke ba complex enyo ya de stroke no de aka wato from danke ba complex enam san yade biada no moma ye mu yanimu enam san yade so danke ba complex obeboa ni nupa no ye ko nyakotobi na yade atuye yade ase efrise danka baji din na edin awagye no ayaresa din na wagye ewo kumase krupomba ene Ghana ni wiase afa na nyina wokọ enkan baabi eton nuro na yetu nuro pi no wokọ ani nupa no dan fight okay no ene dan stroke no dan proke heba no ene dan veta no dan gastro no nyina ubenya bi ato na de etu ojade asem pachi number 2 on City Life Hybrid School no ene ben ho yemfre danke fo wa homa trufo wi so 0266593330 0266593330 yeko dank na so ye na yekutu yade na se ebebo ye bie papa kede abrantie wi afe ewu fia ayasem panipa memo akwaba bibi aboko de nyame adom ben microphone ma me nyame adom bibi aboko nyame adom abrantie wi afe ababa we ne nsem okan ni nyina no oje ne sei ababa we ne nsem okan ni nyina no enye no kure
Sir, we get no on a woman, no dear. And then I won't call for Nina. Your friend is obey. A friend of Kuyafusia. Kuyafusia. They say no, what the one sound brew. On farming some. Two names are what the end that's all. Okay, so on one acquaintance, me said that's all. Okay. And someone, we ye kai, what Jenny say, what Dauroma. And somehow kind no could be any. Na ebi no kure. Ebi so nya no kure. Me life me to me pe no kure. Ye twa me ne kura meka. Me no ko bokoro no kura meka. Obey to say the worker say me ware no begini kura no se bi se me ware no kura no. Me fa na me ne tia na me nye no wade. Was say na no ma. Sompa FM. Ela me ko pa chew ono papa. Was papa wu. Eno papa ejina mi se o mo se me pemade dia menye no ho ade ena mi gina so that time kra just medjuma na me kra me kwa ejima ezo kwa nya me fa so kra ma mi skare kwa ye pemade ne ho ade kra me kra ye me ngonwa ena kakra de just that time ni awu akole men Facebook it through that be na me ne te se bi se eda keto bi obi fia handan to kwanto di bia kreti problem to kwa oba wade dase na server ena de buy o ja wade o ko de kia de twene no makoi kia ena de twene na chese wabo homoden serious nyese bi se mempe no aw yo ba even se bi se be twese amafo ba da menete enso so se bi se me emana me fo mi na wono pa na mpe obema mpe oba wanya mwade but what is case kwa yo mwade e na ofo oba obesu obia so quality ode do na yire me no woti obia wo quality ode do na yire thank you obia wo service obi petrol obi pe ni obi fefe na we o yiri service do na chese panie o yiri na chese kwa bi so no wo de ka unya no dabi be kan say na quality be na de pe no pa ho de wo do abeka ayo so me no woti that da kitwa bi kra dan fancy say ene to kwanto sa da waka se me hihye me ne abai bi na started from offense through wunti ene me hye abai na ne ya no koi na wonwo to be no we nyi me ne nyi say when I'm oh fine na me kra me nim because na makoye test say doctor say me nwo to be call doctor say when he say was me normal forms on me wo number of 1000 but me normal forms no ena ice flourish into o ma me duro na me de no milk ena pa ti wonyi me dia ene o na to aso na me yensa bebe ka enkola me yensa me no tia sabi efie no be na me ha da na me tu firi tokon ofie so na fie wura kura wono nka ukura no mumpa wasem se me mam wono na be pama ba ya no ti no mumpa wasem ba na me pedinti na me cover no cover no mabri ana me di tu free sa fie da me do betena eda na me hye ye na me ne aba no start ya me hye ye no ana me do betena o that time kra na ye yi sankrofo we si adwuma bi international school bi adwuma bi na ye me nim se o ma me 1 million so o ma me 2 million se bi asement bi na me kɔtɔ kra na disca ma kra me kra sabi si am to kra me min kai fa usika o me kra me nyemasem usika o me kra me tima ka Josefa nyemasem ena kakra sa entoko di bia ntoko wotimi bɔ me minim chese sama sabi sama nyire mo sama buna ena sabi se basan so de ena je sama buna nsa na menya kwanye pie ti wabo no pen ma bono pen bita bono pa adenti de tie ne se entokwa ne ba se bia asem bia si se hwe microphone asem bia si bia wose bia say wo se be mausika anase bia enne wo atemdidi a wodi me no wo na obebo ho akon because entimi ma se oba wo mu be ma mesore yiska na obebo me minim ne mesore yiska ma etienne obebo ho akon ma ti metem ti se me pie no no abegina kwa o ma wonko o ma mi na maka kire se hwe asade na ya na mamo ye no na sebi se mema na wo munim nyansa no twese kan wo ya de bi no watene ne sa no bo na akoyi kumni asi kumni ba se be maka se wo mausika wo de gya no manenko na wo nye jimifo
so one woman no be move to gina kwam ho saa no ba we gina kwam na hold do be man woman stress e koso je koba sa na stress koso e be koso sika no wenyi man da no doubt because we move enti ba sa no wa yire me timi twim to akonwam na yen to kwatu ba titi manim nyina me kwatachima na do stop nose mask na me nose mask am de kwatachima adai obetiti ne mawrefo betiti wo nyina betiti wo singlet mu nyina ono ne ntokwa de atiti no fofu ye da we na sesabi sesia wo mas wo de be hwo ama ne ba ankasa ne baba ya wato seka wo ne baba ya anku oku no wo sesai ne kapo maame wato seka wo baba pen me pa try no kre wato seka wo ba me pa try no kre pani emoja ba me dia akura ne ko akura ne ko hospital ne ka be ne ko ne senka sebi se no wanyi man ko defend na ke be chi ana man se men kan kura na me se mesran kura de di agoro pani mane kirem kakra ne yenwo so wate adenti na ato seka bo baba no me pa chaw man sheda se me ba ma wo no me to sekan awo no na die ne si ya to no ba ye si ye ne se ono me ni tiwe o ma kwan ma me nkan kura na sem sa kura ya ade na me kan otimi gina kura na nim bu me e won kura na nim enti kwasi ada bi na me dwaba nche no ofri kwan so aba enti abaya na odi we yachi no satam na me nyemeje na wo mitimi nyame ho hwe so ono so ati hoi omwa wo hwim enti me dwaba nche na me baba njo na me se Clara fa bo ebu nsuo bra na fa ba wo hro banche no ho eja se ye ba ye ya ye tena asi na me ba ne ntam me ho sebi ni nyina ne se ne papa wo ho nti me koka ne kese a ne papa be bo me ama no eyo ba no eye me baba no ne papa no pena asem pa ne papa ne pena asem pa enti wo gina ho saa no satam no so na menyim ti abufuo ti me to sekan ni sei no endi nyame anim ni ewo ne sere ho sei ne ho asere go ne fin su sei ewo ne yem ka kun etire sere ho na wo enu nti na de wo no me pa cho enu nti satam kwa na menyemeje na wo enso be me se no si po menu su sika me to fom tietia me no man said that me na me say me to sekan wo me pa pani yentio asem sese wo kana me say gina so sekan wo to akura no me wo to akura na me ka chese ade awayi akura yi kam ana me bi wo me bu ebo wani so nyame fa bo ne nje ana me tam akura ne sister bi wo ye drugstore ofio ana de spirit eguso ana me de akura ne ko ba bia wo nkola ne nyina enti da kwesi omunnim ye enti na chese ba din se me kan se me sere on de mutwa so no mutwa asem no so me bai na obabu nkotodwe wa akora woni sister ba ko efre na doa ono na mton meter na man me kan besi so ena sister wo babu nkotodwe wa akora nanim na opa akora ne chew so opa ne chew wa nya ade na wo je now ena mfiri ho asase a me asase a me kokwan so nyame adome na me ba firi kwan so kura me ba kura da me mato aduane kura dia besi filling station was a queer be faba yere kura no se bi se buachi bidin Sompa FM buachi bidin me ametamasi mi kon me bai ni aduane kura me firi kwan so na me ba ma maniska for week so 50 cities na me de ma wa sabi de me nya no me ne waka me ba me to samana me tua light me to pese de bisi pa me masam kwa wode ma ba ha no ha me papa ahanye baby bonne se de si ha me no nipa kura tv din kura TV station utie me ahanye baby bonne minim eye me de na ye hwe na yama entiasia ye na wasa ba kura se me kura ba kura na minim se wo be ka se bia meja wode na me kwa ma minim ho me ba o wuja wo aba wo me ne wotie pa wo ama me si wa gibusia de ama ma me de akwa de watue be metue bi mi tua 1.7 mi tua 1.7 a week mi ma 1.4 na be 20 because now ye adwuma me ni ana be principle me ye container proper me di sika de ma wo pani wi afe pensuo bi no na pe bibi for no ho ma me ko digwa computer so mra sisi ya yo
Okay. Yanko enko yanim technician me mame. Na ye mon fan free ho. Pani wi afa enti unsusu se Oh. Na urawe. Okay. Yehwe ni mon free ho. Sompa FM. Yanko Smenseba Clinic na yanko tu yade ase efrise Smenseba Clinic ba ye no po amantem so wo se dikamfo Smenseba Clinic enem san yade ode koda wona obetu ase no de ama deku yade bibre bia da wo nipa so na empo enidin no yanko Smenseba Clinic obeboa ye amanyoma akonkai pa na ode amayen na Smenseba ta heba misha wodofo yenko nkoto aga ni bi ebeboa yen na yemfa enkodi agro ewo mpaso akatim akape no ebeboa yen asokoma mpon woni asokoma mpon rura bank no na edi hwani mu yemfre wo mo ewa homatufo we so 0240 616061 0240 616061 asokoma mpon eho na Smenseba Clinic enso ewo yeko computer so dwedi emra. Wayo? Hello, dog. Oh, Wayo, where you just watch it? Dog, we quite one got I can say, maybe and Wayo si party, yeah, movie wa ho. Nti omo kanya me so munyai de Wayo si chire Go ye movie wa ha. Dog, challenge na your course na. At the passe, because omo be a rap to you who say omo nkase. Hey. What's it? Wow, Muna, obey an answer, wife. Funny mommy. Dog. Hello, madam. Dog. Yes, madam. Almost all mommy fans, but you know, the marking scream no crowd. And what the encounter. Now, what's it about 5G and young am I an answer by a rap? Oh, is there so you know you tuning am na so aka na rap. Enfamansa. Any ye tiu. 5G. Is there no so be rap na so answer na no obeto nyuma na meboa. Any my acapella name. Midonaribo. Midonaribo, Saberine, Midonaribo, Saberine, Sanapu, Banatu, to the hour, Yanene Betnada, Midonaribo, Oriba. Na the auto you no cry no dey any hammer to say. Oh sa no ribe no. Dey wait no. Me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies. We're standing together. Okay. Why are there pa na eno no yemfa. Enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kra ma fafo Robert nze wa yosi mintimi ye na yeresa. Enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa rap mpa chow misrew wo ye obanti me ma hip hop low yikura low BPM na fe wo de ayama wadaroma eti o Sompa FM. Yeah, rap, mommy. Yo, mizo, yeah. Mizo, yeah. Mizo, energy,
Visa, yeah, free. Me ba cho yen wie yo, ti sire ndie enye food stop wadaroma. This coming too. Yeah, rap my uncle. Last one. Okay. Yo, measles, yeah, sugar free. Pineapple apple banana fruit be sugar free. Oh no, ubenya huwade, ubenya energy, sugar free. Uwa diabetes, akuti nini, jamredia, sugar free, utu nini, Tamizo drink. Now no ma, ubenya huwade, ubenya huwade. Therefore, why you see ready at in fact, why you see it no, yet me can say, yeah man, and yes our party goes go be Jessica. Auntie, oh, what am I nun say? And you say no, oh, the another ma who can have fat, and I say, when you was him to have before I did. If I told Umizo wa Hawaii, and that's a pass, was also why your mama friend say, Mizo. Okay, Yamashafo ene etiefo akwa babiem. Eba dia santimai agiatum Sompa Asem Mpe Nipa. Asem Mpe menteme ho ase eno na de bedan penipo masibre na yede ema. Opani wi afe. Yetio. Abi pa choti asase abe kokotoe no. Me ma ono ankasa sika no odumi nua ye koto full plot. Ene yekuchi esenki kuchi ya nchim. Ene me nua no se wanya sika nti okọ asase ne so akoye dedie. He say 480 feet by 100. And that time me ye container more by our de printing press. Nti ko si nima. Timi cutting short say, and I'm catch say ma talk container no. Cause nima omonya printing services for nya printing. Oh, omonya printing te baby akosi no. Eti akwese baby pa akoso de ewo school de money sa kind of a year de money say in te. I just said the best school. The best school ne sa kind of printing a bit change but ya betra pa akoso de a. Ene ma men talk container no. Na me fa me bia adwuma ni bi ma. Na me ma council no. Eti 80 million ba ho. Nipa na wodi adi mu senko beto container. O ma nipa odidi nipa na tem. Ama 80 million no. Menya. Ena me ne kasa manti ase ye adwuma je 80 million kwa me bim. 42 million am talk container. My cows na me dey to photocopy machine ama no. Enti se me dey kotuma ombeti. Inti bi fa me adwuma instant emfa man. Je say ena me say o account dey anya me emfa nkokotum na do to account mu dwabe. Efia ye kwotena mu no. Na che say efie no eye efie wura de ye se fie wura de dream no wadwane. Sister bi ti fie wo se fie wura de. Sompa FM. Enti store no be da ho no. Eni fie wura de se emfa scan send no. Sister out if you also see the scan send no on my store no yen sanka. And must pam rucha no eni chai. Na kaskano ye de bagilu na say pam rucha de na me kra me ye no mama obi akokwanso. Ye nya store no. Na me free kwanso na me buy no what giskano retro scan e dia tua sister e dia my sister na otifi no. Na me say na tika tensi kra na me to account man tinka wi anka on kan kire me. Ya no waboda mana. Wa mo mane. Na me makwa kan kire obi say ene obi akodi nkomo se me mema niska ne bi di akokwanso ntino eno kra na ye na hie any time 3 good months na me eno kan se 2 months na me de to offense me bay se me bank woni ha Steven obobo Steven one pen asamoja so pen wonu an ko twetwere ni din won kran enso so nkura me ensa wonu ko boss ni no kan adentini afa aba no. Say that time no mo frame say me me question sankrata. Me so me dwane madu me phone me she offense. Because of said 70 ban me ka say me tena ha wan hwia de besi enye papa. De na ka wotena ha ke besi. Because ebe kwa akoya kasa ba say be say wan me metim ya kasa kra ma wode ade ahwi metirim. Ya me gwangu ku me woni. Oyiri. E de be no de bo tirim. Toya ibc that's ibc
akasa na say wunni nyansa if you sister na wo no wodi misika de ama no make waka wo say any sister di gina ho e say di matemo pani wo no yiri mota ko ana serious tokwa ye modua ne tokwa so wo no na bu me se nipa ma me kapo me tonya me se nipa ma sister pani wi afa ja ojai tonya me bra me se be ma na me pani wi afa be ma na me ye na me se ba na se wo so wo yire no timi bo me se de ya na tie ni se oba eye nipa bia ye hye da se wo babu timi ba sa me timi tida kunwum wo ba yire me eti abufo pasa de gisa obo no e opie me bakura na masabe parejo eti na o sikwa no nyina no kwa no obo wo bo me busa me bai wabu ama moja abapen manim nyina sebi bitimi ka do ka me nyina hwa me nsa ho okeka me rof titimi na so aka no enya se mo ye de se we nam no mo de mo keka nipa nam me se me ne oba we ntoka se sori a wo gira ho a wo bubofu ako pani wo yiri wo pen pa serious ene wo pes obunya wo wa ene na sebi se ye de aborosa kan okura no lie adentia because wa ye nyoma ma aburo me so ameme na wo jawade na wo kɔ na meme de two like sister ye nim say sister two obey for mame ade a wo ye na no wode ni eti wo kɔ ye no kɔ pa ache wo wo kɔ me kɔ wo mame ho di asem no mo kan e kɔ ka kire wo mame say anteme ba ye kue ni fie mo busa na e bia na mo hwehwe na firi wa ne be problem enti me serew hwehwe na ne hu ba bia wote o mame no kura nkasa bi say ko on ka sem bi nkyere me se bia kwasi okay fine so what bada kuye ni wonma ani wudi nyabotere mefre ma me na kese ba me kwa wa me dia me sabi se me ye na enye no ene ogina so pani wi afie na dai na awade no wonsa no ewo ba ne ho me nsa na ewo ba na wanye ansa no akwa wade me nkwa ware me nya wo ba ho ade de ma me kura no me ya de kura sabi se ogya wade no kwa ofans wade gya wade okoye me dia two sister ye nim say tunufo mame na ogya wade no kwa nkura mi ntimi hwe wo me ye nipa akwakofa be oba foforo etimi sraw sister tunufo mame wo so wona me na se ba kwaka chen so oba fo maka o kan so oba fo guys me kan straight adentina so oba fo ya me kan se ma to asase mi si na me sister wo ye adwuma na oba wo ne na wo mamu enan asem nsa bra me kira we se me deserve kwase ya ka kire me nso ye nka kwase ya obetima ka kire wo ka so kire me de bia o yire no me yire wo se me nyina kura me na man kura na me ne wo ma wo no eye de yese me na me ne wo ma wo kura no otimi ka we nyina kire serious na me nim ne se me ko baabi a wɔte ne so wɔkɔ me si wɔ no ɔbɛpa me korɔmfoɔ na ade me ma akɔsi wo expect sɛ mehwɛ nkɔla no nkɔla no hwɛ me do ɔmo kora kyɛ sɛ ɔdɔ ɔno no ankasa nkɔla no kora da ne yam na ade na wo hwɛ nkɔda no nkɔla de ma me nhwɛ ne sɛ ma me nhwɛ mo sɛ nyɛ sɛ me nhwɛ wo mu me ba na ɔde nkɔla no kɔɛ na me sɛ asɛ na wo so wobɛtuma hwɛ wo mu ɔmfrɛ me fa sɛ bɛ ti da nkɔla no ba me hɔ ɛba school ɛwɔ me hɔ na me de me sɔre de bia me nam wɔ track mu etiana mi bebusa se na mo ma me koye no na ma be na ya ne ba ho o mo se papa bi na ya ne ba ye frɛ na to wan kasa so confirm se ato kra ye wo ken maame awade gya ba wakofa mpra me pa cho da bi ne ba mu sa akola na ato no ya edin ba ya me pa cho bra no me ne na kwa sorry enti eba asa ato no me pa cho woni na kwa sorry woni na kwa sorry me pa cho ama sorry ba no o ta besra wo me pa cho me ko honom no e na oni bra ba ko no mo say omunim ba bia ma betena no enti kwasia da bi o mo ba ho enti oni bra ba ho ba ko pe oni bra ne ba ho e na kwasia da bi nso ma nkwa sorry e na oni sister ba ko ene sa brothers ni mienu e na omba ombebisa me say adenti na ma sorry etombe busa wa ma so chiromba me ba chan apani em se ho no da bi entisa me ba be ma ikura wo ka kire me ba be ma yi se wafa be ma ye fere ato wa twa no ho naked me ne tepa cause wa twa no naked e dey send be ma me be ni am wo hu bi me be ni mum sa akola no me se me nkan so man kan enye yi akoda ne me busa na enye yi so akoda no wo de man so o tie me pa ju akoda no me busa no e be kwa akofa tan abeto one ne ma me tam ne nkon na nyina mate akoda wi ya mama na beto me nim de nti ote ho me musa na hwe ye busa no
say nyampa ebekwa akɔfa tan kɛseɛ abɛto ne ne maame ntɛm nti munya akɔla ne mfiri mu ate mate me pachi eti panipa eti menini ni bibiye because o mami 1 bag of cement in fan kofi no ho a wo se wodi sika ne be mame no enka obe shiska no pani enti ka mefa ne se sesi e kura no wo de kwa akɔfo oba enti ade na ka oba isu kofa be ma ka mo ani fechiro there be said that time na ono no jae na wo koye no me na me mfa obia ti na me de minim se okope ba bia hide no na me so matena me baby ana wode nkola ne me yedu bre me na me chie nkola ne me na me no motena se me nhwe wo mu ana je mo na me no motena enti me no motena no ono no se se me makofo wo ba na me se me makotena oba no so dia se be ma ye frɛ no be makotena oba so ye frɛ no Salome me de kora me na me nim da to oba so me to oba no fie sisie se me ne because me pese me tena oba no so se metimi aye bibi oba no mo fie da da ho kwa to wo Salome ho mo Salome ho on na eka ena ja se be na no se me call me ko pay cement me yenu me ense bia me de call se metimi aye bibi kakra da na ose mo ato asase bi asase no wono se wo di sika be ma me de akwa ayi no ho no enko be shiska no ekwa dem ko ka chense wo yo ba fo emanyina wona ayefo chese obi timi to asase dabi mo twa no ya wa wade ni mo too much obi timi to asase flat kura no obi ye wo bi kura won to bi da na se metimi to bi na me ye bibia ma one man with edeko tuaka na metimi me ye na ma 1 bag of cement o timi ka kire me se nka oba shiska ska ye hye no ti asase no ho adi na da so mimi di na da so pani mentiase sesesi awade no pese me de to na nim se o tie me awade no ka unwade biemu a ye Asem Mpe Nipa no yenwu awade na mmom awade enye by force kemu ba no de se ka wo hwe o ma no kama se de o yire kan ya bra na me din kan se ena me din kan se me ma ne de ye sebi se ba bia me tie na me nyanya good position me se adwuma kra me rubber mpabori bi na me to abuchi ni enye so easy sa ensuo kra se de si ton ba nyame adum sa na me di nam tachi ma besi nne me menye kwadwofo me tifie kra na ha me padwuma papa se won so anya wedi ho obai ye kan wade ni bom ma me samre me se office wontimi ngware biem pani e pese ye kan wade ni bom obepene me dey fine se wono se was status o tie me kasa se bema me ye pese ye kan wade ni bom ko nsande atia kam enya mai ye pese ye kan wade ni bom obepene aware de me mpene o ngware biem me ngware biem ma me ye pese ye kan wade ni bom obepene me pa cho David o so mpene me pa cho no okay omuna samwa mfoso menen tisho yan hwe no ma bi kakra kakra metima kan se ne kasa se no wase manyi okay kwaku oka asase no wase no wi a asem ogi se tuche chena because asase ne sebi se me because me ne ni chefa kura wa asase ni enti in the way of say bra me ne boy me nyam na me jano me nyame na megya no entokwa me de to obi anim se sister tunufo ma me no minim asem a wo ka kire no me bedru dem wo de nim nya se jimi fo be mate se ye to afri ayi asabi na wasade masem kwa asabi na de ye suanya se na how wone me wajimi ana ada so na wotimi di matem e ma bonten so fo mo wa fi kire kretimi ka se I don't know wo yiri a wo di atem sa e fiewura enti ma sorry my father ya shede me pie me ma yen kwa asase broken heart kakra ye ewu mana asase no so ni asase che bia asase che de menini ni che fa bia kire se ma ye ka kire ni on sorry ho ntimi de me sapia ni se sorry na me de mrabo de won ko waka ho sema na ebeba wayi ni semani so na oyiri otabo serious time na me say na me boa ma de besiasi tutimi bonda no me bon pa me TV brand we I kept TV about that so don't say TV to so nyama nku me say me hwe bra me no ko bokoro no ne meka bibia me say me kwati ewu meka no de ne saka TV no wa fa ne sanka enti be boy na me ba ko me ba be me gina ade me ye etan
wɔsɛ no kora wɔnsɛ no ɛna mefɛ sɛ nsuo na medane no hɔ adeɛ kyi wɔsɛ dua no anane na asa de mekɔ baabi ne yɛkɔda no adua na ɔbaa me sɛbisɛ me ne wote woatumi agya awade akɔfa bɛɛma ɛne ne hyɛ dɛm a aka kyerɛ me sɛ wo ne wawale na me wɔdɛfɛdɛ me ne wo ba bɛkyɛ asɛm a wokan ɛnsi koraa wane no wo no ɔba ne te me le bɛɛma ne te wo ne bɛɛma ma wa no mu da bia na bɛɛma aho wawale me I am alive mɛbɔ ahyɛwo kura ɛfa ho bɛn mesi mɛbɔ ahyɛwo ɛfa ho bɛn krakye mesi hyɛwo ma me ne uni case wo na wagya awade o ɛnyɛ me na wo da mesi bɛgya awade kura wo de hyɛwo ma Shauma me sister fra wo ka kyerɛ wo da pade wo mu no yɛnkyɛ no obi ankɔ ne baabi ɛsɛ wo ha wo ne sɛ akua braba giska na fa support adwuma no na adwuma no a wo yɛ na em sɛ wo fom ti ne de bia ware ne tokwa wo mu saa no enti ba giska kakra de fa wo se sɛdeɛ wo se wo nware biam na wade na wo nware me na minnim de na minnim na wo mpɛ wo awade wo nware biam me na minnim de minnim se gyina no wasi agya me pa wo kyɛw ni duabo adan me pa wo kyɛw ka kyerɛ sɛ akua de ɛkɔ so ne nkura o mu susua me kura me mu me nya wo hwi pani awia metes oka sɛ eduru baabi akwa oba afa so gya no na ya ne gya bufu ma ahwe nkoda eduru baabi akwa oba afa so gya wade no ma stress eba eka nkola no me ma tie se wo bai na man se na apɛ no ɛna wagya uti na ahwe nkoda wagya ye na wo no akwa ofa so wagya ya wo koye no na me de me nim se obetima ahwe nkola no nkola no nya se me kura me nhwe wo mu me baba ya no ko me nkyɛn na ba ma no kura wo ti kitwa ne ne wo no hu kiti ne wo no hu ti kura nya sanka kura kitwa kura ko bedi me ho no mo wo solomon fie ho no mo solomon fie ho na me no mo na ti ɛdan na me ne han no mu ɛna ɛdan advance is so in the field and di tiba me ko busa sa me de na me attachment is field ne light so mo face camera me yɛmfa ntola ni wi afi na e problem wonya so so obai wo pɛ no na asa gya wo kasa da bi nya me kasa bra enya me kasa oh enya me kasa enti nkura ne mienu won me ho no ɛna waka kyerɛ sɛ makɔtena wɔ ba salome so dia me mfa ne mammere no ɛna ɔma ba me ɛbɛgye akwala no ketwa no ɛna wɔde ne kɔɛ me bɔ bɔfo ne wɔda me screen yi kura efo kura wɔna da me screen yi okay ɛna agya wode nkura ne pani wi afi ye fasia na mo asɛ we sa atena so kyena ye gya wo a ɛnyɛ sɛ no ɛnyɛ sɛm sɛ ye bɛtena ye 100 hours asɛm yi serious wo ga wati we awura kyɛ adia wayɛ no agye me nsɛm sɛ de be ni bi pa no wayɛ agye wo nsɛm de ama wayɛ na sɛ bi sɛ watimi asade me aba sɛ me nhwɛ me ma no ɛna yɛ me ya me hwɛ me ma ɛma me ma ho yɛ kama wobi timi complain sɛ me nhwɛ me ma onim de ama mani agye anwumre kwa bi so no wo yiri obi ama okwa du ana okwa nkro bom no ka se no de ne ho kame wa na bibi etesa ana na bibi o ho sa na bibi o ho sa 4 months to wo de jai nisika no de kokko hand me no pompono ho wate 4 good months ana na me de kofa echna ye wo hwehwemu bi ebeye na 4 good months papa ne kan ye ene o ma me ne da ba ko was eno kura me ne da osu ma me di dina tem wa bonte se oba wa ware ya ware wo na osu a wade mu wagimi enti na me se me ne wona no woni me da wie no abegyina bonte adi matem adi namu nsam nyina adi matem enti na me se me ne wona no me de me ho kame wi afi se de bia me ka kire me si nyame obedi me no mienu ntem asem ewiase wana okwo me se me no ni case wo de hwa wo ma na da pade ne yenche pani wi afi mo timi awo nan na ede na we se me no na we no de kama wo nan mu a me ho kame o me me kwefo so me de me ho kame o je ne se wo yo ba fo ento oba fu na ka tell me say me oba fu na me be ja me ho ne wada to asase na me miska mfa nkoto sika ka tell say oba shiska na sika ye she eno ye oba fu wo ka oba fu a wo ti ase oba fu wo ti ase me eja woti mi di matama me ka se me mfi no ka se me se me mfi na woni me ba ku sa fi wo se ka sika kola se fra ka wan ka na oni me ba ku sa fi se ka me de number de ma nipa be mi na ya na me di ka bi kire no me de number nipa be mi kura me ne ni tia me ka se tia no waso be se me tia na me di ka bi kire no okay abrate wi afi mayi mo afrim omna samwa omo ye wrap up asem de betra so china ye betra so college nya bebam china
na ye broken heart kakra be wo mu o wi afe broken heart be wo mu o because say kasa me catch kra me ntimi nka etra beka etra me mu aka wate and because of ntima nkwa adwuma how na me better fitia no pa aduane kra me dibi wi afe tra say ana okwan me gazi wi na wi afe broken heart achi wo da be nchi mo fa o da bi broken heart wo me se me man kra no se bi bra da bi broken heart wo me se me ba obofo akura be me transfer ne from bechem me fat we afi so ka tell me pa wa fidie we so pa se oba wu mpena na me oboa bra me couple me mpene bi o ka wan me mpene bi da be so oba ba akronye ne ho ade kwaku wo ka wante are ka war nyane ka wan sheme ka wan nyane sheme kwaku yetie de wo mu nyane se Oforisuo oba wo ya fe na me so akofa bia wo so ha oni sei se me so akofa bia wo so nka wo enka wo ha oni sei wo di ba sa duru ye wo di ma duru ye what di me woni pa nyina atema ma se wo vi wonya obi kura na wa fere na ka se tu ya fefo na do onim so betu ho fo yesa me wo ba ko fi na fere se o ka se enti mo me anye program ana banvo aba wasem wese eye we are be manager ya we no we afi ye hwe na ye kokko omuna sama Oforisuo de wo mu nyane se asem mo min kom bebrebe sa because omo so wo chan be transfer de hu nya se betutuma kuti de meka kaka se wo be ya busuafo omo amoa no be ma busuafo omo amoa omo wa de no ni nyina so omo ni nyina wa ni nyina so na o chan no ye wo bi ka because no awi afene se asem wo chan kwa hwe ntimi wi de a yenso ye wa ha asem wi afese asem we de nye 100 years o ana 100 days sa be wo wi afika saye mu no ma menka bibi nche wo mo se be ma ko ba dwama oba ko ba dwama ajapade wo mu infect ajapade no muntie ni pa se obey ne chafa wa ajapade no ko ba dwama ya the punishment nse wo ja no ba infect ajapade so osusu se o ka ho de ya na se ni sika wo mu de ya muntie ni mama mbaja nka se ena me ne te na no ko fa be ma ena wo ko fa wo ba se ajapade wo mu na se mu susu se eye mu mienu dia emfa ho ne de mo ye se we akofa ba ma we akofa oba infect sa se obey so akoba adwama ya ne punishment ni se wuntimi ne ntia biem enya bro obey be ma akofa bia enya atem didie sa de mo kekeke egu awade mu mienu nya atem didie no ano odin wo ba fun ye nka nche oba so oba fun ene ye nka nche be ma se kwasea ba ye ne mema ne ma no ye atem didie no a difference no so it won't hear they be an air for Robesia. I will quite be Sompa FM. Oforisuo. Titi obi ka titi obi kire. Mama fanzia. O chana nyame adama. Pokwa bna. Bra. Baby kakra. I am ya kakra me kan wasem se abofra na wa ba betumu a ase entokwa wo muntemo ya. Abofra de na me man nkasa kra. On because abofra no wanyini. Ono ontumi ka bi mo bia. Yes. Enti we kwa nene kwa seka ye de ne fra anaba pa ekura yi na dance ye o yi na dance ya se we hu ni tirimu adwene akoda ne papa koda ne votu ma ne Oforisuo nyame ya dum okira okay abrotia Oforisuo be ma wi ase wo hu sa wo fa wansra ho abufu a wo be ble wo kuro ena awade enso aya yonkofa emutimiti at any time said the one more what the na sitie no papa wona ne nyankopon asese obey krasesa ne niema wono akopa ne dan ye okotena mu said also wo ka ne nsa ho ode ne nsa ho kire yei na otiti wanim ye ja nose mask hye na nkwa hye nose mask ufre ekotachima na hye nose mask obi wo kra pozo so anu ode ade ahwe utrim na nka wo ko so blenso nse obewuo eti no ma mi sisa ne niema no kwan bi so no okoya okwa amwanyu ahoto eti minima de kudie enti ase wani abre se sa wade okoya na wade nkwada wande ja wontina ne won hwe ne ma yenimum kofo dodo na mema no binum wo ho a mese kwan bi o kan ho bi wonum yide mu ja wonum wo mu nkwa no no mu susanso no wo kwaje nkwa no kran pa esa wo ma me ne wo sa de esa e ba be hwe na de enti no sa wo ka se bia ma me de nkwa no konti no wo nhwe nkwa na no nti ase bia nim secondly me for the omna samwa kan ye no so
enkwada na kura no se na metia na minim se bia obeka se asase ne kura wo de akọ madi mu nti o madea enka no kura mpo no so yeyi nkwada no nyina si nchen woni maami bo bla na yemu mienu eti se munya japade bi wo mu a ye cham se ehu eti menga sa walija ya bo didi watam na wakofa be ma en life wakofa oba otu oba no so eti oba no so wakofa be ma en life so wan tena fia wa anya be ma sam ne de ofo so be ma me hu fun so bia so be tena fia abo adwaman e de agu mpa ho fi de ene oba abonte okọ han ne da na okọ bo na adwaman a eye nti papa won function tim se japade ne de okọ soro ba fom a wonu mu chem mienu se ehu ade so wi anam okay abadwafo akasa na yempese ebewuram pi na amamre ene amane kwan so se awarija yeba na se ensano enkroso kwano nkoye na yenyemu ade a mumienu nyina mo fanhye mutirim se empanifo anim no aware ne nguye mo adwenim ne mo ani so de agu nanso nanano mo anim no awade no enguye pani wi afige ye akire no ne tie de meka no se opeso okowade na wa request won sa no akoware yati asante akansam na ye ka no kwa akora ye fa so agi awade so onim kwa ye fa so agi awade a o so sua kwa ye fa so gu awade nti se wonye wonsa oba fa nsa no koya mumienu nyina mo fa hyem tim sa awade enguyi na oba bo bema so so twa dapa eno so aya asem foforo eno ti okira da no ye bebo awura japade nim ne amaloya bam ne akasa wa fidi wi aso retene ho ase betene ho ase de wontene ho ase no Sompa Asem Mpe Nipa ye okwan ye befa so enti mu nyina mo kama koma ntomo yam ne ne mpanifo enkasa ni nkomo kyena na kwan ya ye befa so a se motem ho ase se mo ngwade bie mu a na obando nsa ma no wa yemu ade titi enti nyame ya dom a wo kyena ye beto aso why no okay producer onini ni nkomo se ujade o ya unya adaje na ujade o ya Express Group efrew na Express Group say si yetukwai akwa bruchire broni krom akoya adwuma yetukwai akwa kosua de study abroad no work abroad no scholarship na wo de kwa bruchire no ni nyina no Express Group na eboa de wako orofo say visa hon sensem pa dia ye fa ekodan Express Group obeboa say ye to take it afu plane pa Express Group o ye ho ade ye papa ye ko akoje ahome holidays na adwumakuo bi so okoto dia ye fa akodan Express Group Canada US abrojimemu ana UK ana Australia ana New Zealand ana Germany Express Group na mekanfo na media maw esan say Express Group adwumakuo bi a omanfo aju omatum na usika kodi omo a ensai nintino orofo watwapete ewo Ghana memu akuma se enkrantema isle gonta krade sunwane tamale bibiani obehu Express Group wakwantusem fakoda womo yefre womo ewa homa trufo we so 0249 000 448 0249 000 448 yanko na yenkodan Express Group yakontu semina yenfa enkodan no Joy Cam Roofing Company Limited orofo yenkoton chance papa na mfa emoye danso chance ni bi wo ho a ne bo onye den chance bi oso so a ensa anye papa enka ho na nsa pe na ewe na ache ne tutu ntokuro na so Joy Cam say say ban chance sem pa dia fabedano na ebeton wona so ye na kache enyo be konkan e dia mawo alozin kana self-lock kana IBR ana IBT no a odofo say task pa ye de to from pa dia yenko Joy Cam ene metal trashing yenko enyo be konkan e de amawo yesiesie ye fie ana ye moda so man ye kama ba padia Joy Cam Roofing Company Limited emrante no boda so no nyame ni nukranim ni omuni madwuma papa eni tuto nchanse no wo mamrante na de akire no akoboda no so ama tie no wo hu se wonya Joy Cam so emfa so tachiman akra sunwane wa kumase boga tanga kaso tamale
Jokem ubehu no mo ho na wa bo wo danso ama na ye fefefe na setimes wo de bo danso no odofo Jokem en betumi aye san sanche no de amount 0540 125 816 0540 125 816 and 0551 009 000 yako Jokem ho yako tonchese emfa emoye dan so Sompa sika promotion Orofo siseye bia na gro bia de ababeto afidie we so no de na ho ani kan ye papa eno ene fe no Sompa sika no orofo duru ba bia ye show no ye fira no pa ebesi anwumere se etwan no show a wo pe na asempa na show a wo tete no Sompa sika no ubedi bi na bedi zosopo na wo ho aye den papa orofo ye 5 cd na toto no a wutwa no afidie we ya so no ni ayi ni abo anwumere ya no baba jusika umpewi na apede hem orofo na ye wo stations ahodo pi Sompa FM Sompa TV Sompa 93.1 uko sunyan so ay Sompa 98.9 sa ana Sompa Kranza 90.7 Tarawan TV so ohwa sa promotion we no ubetumi edibi ewo so orofo ba bia wo hwe no eno na ubetwa sa Sompa sika promotion Sompa sika no o ma for do no an wo mo say dear Sompa mo de bebani mo de poor man terms so say di kanfo eno ti short code no star 256 3 hash na wo de 5 cd de wo betwa no ena be kire de wo bedi eno ti odofo twa take it no more na ewini more wo Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie so na eye kama pa eye Sompa sika ye be mo wadibi kama abrewatia ofo so be ma se obi wa asem ana se wo hobi ne dane so na opa no ye apa no pemesi brenko ade a Asem Mpe Nipa dwumadie for ye say ya krado etwe ye kira kwan wo kuma se suame yane shuffling station no na edi bo ho pepepe ye chef so oboso be ma anu nti no Kevin atlase edi ngaya ko Kevin chaya ba ye ba na ye de ye ma no etimi atodwa na Kevin nya ready ne de nya ho fiase no obobo no ye ma no 0546 8832 870546 883287 another 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 another 0452 0945 93 0552 0945 93 so bema emu bia be frɛ bia no ye beje wo so na ko Kevin ho bla ye ho de ba na birthday wishes e ho no so yetimi de ato so na Branton wa ye kama to Branton Kevin when ya trans de wa trans de ho ye frɛ kama pa na ene se do si bembe pro no se na Kevin ankasa wo ya tachi o internship no ye na ofri UCC University of the Cape Coast mua na ofri ebaye na Kevin utikumase ya me patwa mitikumase ya utikumase patwa we de enwom de da yetifri ni wura no udi nyina de sei medi ankasa ye opambo agman jima Kelvin okay te say de oye adwuma Asem Mpe Nipa patwa oba de na wahu pa no kwasem ye bo adwuma adwuma ne ye bo nti no ye to ye nsa afro bibia se wasem bia na se ayibi da so na untimi enka wasem na opese ye bo wa wode ba ye behwe ne aka wasem producer your production team we betu one na na de se fata no ye de ato okay sesi a obedi se boso me miansa na bedie dabi ye be school November okay nti acha boso mi a yesimi na wi ekọ ye di wura November ni mo no mfimfim oba be na mekọ okay na kuma se wote fa he mete pankro no adabraka pankro no sabre dia utimi se o maame no papa nyina ehwew no kwasem wadofo so hwew so ba Sompa TV no omunim se internship no ye no wo Sompa TV ha me patwa me fa ne se school pa me wo mu di obi anim oh yeah obi ateme nka se opambo
was Sompa TV. Sompa TV. You made the BFN Asem Mpe Nipa. Now Kevin, Obaye, one JP, a dear bad pan who was Sompa Asem Mpe Nipa so. The tini Asem Mpe Nipa na me work na me hu nyoma different but me be mu no me hu say modern mo enu etu ho ache hu mom no kura ne say bi obi de na asem ba yenje kapre bia eye yan kasa ya na mo tu ne hu etu ho ache na ye de ye adwuma no ti me ga say etu ho ache ne wo soro na ye modern mo no so e wo soro enti no ne ade ba ko a me hu no Asem Mpe Nipa department o ayonkofa oba se di besi agye wo ye be hwe ama wasusu anoma bi ye ba bi na akọ ya anka ye ma kwan sa e ma wo nsusu anoma bi ba me ba ha ma susu anoma bi kwan ya fa so ye production ene kwan ya fa so ne client edi nkomo wo no mediation sa enyumre de obi ani se we ya bie kwa se obeta ba TV no so nu se wonko de na je so number bi agimo pambo Kevin che nipa be mienu miensa bi na yenko yanim enchia na be miehu ba bi afiri ba meda se fosu be ma enchia kese pa nkoma miame mame owo me adwa from poma okay enchia kese pa na erade so man nkwatintin afi so enchia kese pa nkoma masukufu nyina UCC fo se obi e me ma de rodi no kwasem wabobi enti wa mama nkasa de ne nka ahadi bisi enti enchia kese nkoma UCC fo nyina na faculty of art but me kaba Osei me faculty of art president okay UCC okay enti no enchia so nko enkoma mu nyina na me papa so me chia no Mr. Peter Ajiman baby bi obia no nchia so nko kese enkoma no pa na me chia ya hwefo so nyina okay omo se bi omo nka ho adwumadi ye ntimi wie peye ti ahwefo nyina ye chia omo da obi bi ase okay na ni adam for special bi abechia no da bi baby akeka ko yidi okay Ajima Pambo Kevin akoda na hu anika oba ye no said you see na adwuma ehote papa ye ba production room no obeba bo se atwotwo no oye very fast ntino said na ho brase sitie no se wo de say kwa obekwa achi pa abrewatia ofo be mo bi nchira akwada nyame ubi sa asem keke se ba bia keka ko idie ezo no ankasa no akwada ro ba bia wo free banner wa hu ba bia wo keka ko nyina nti ye mana kwa abaso no nko na ofo ye for happy glorious and a wonderful belated birthday enko enfama yankasa yes sister prekope oba pa Cynthia o US abrochimemu mami we say oya adoye e mane broso Friday no na eye na woda yentimi anhwe no sister Nyankopon kwaso enhira wate onhwe wadoye ne omobro hunu a wo hu nipa ene afoforo no emobo ne adoye a wo ye ma wo Nyankopon enhye wanemu empempem Nyankopon kwaso a ma wo nsa no dwuma nyina enye enhira ne enkoso baabi ado na besie bia no soroja no emfa ho enom wo mo ho ban onya wo chem ene wo kata barade nkoso enkura wo mu na sade be ya wo so da ne da no ho ma asem nyankwa tenten ya hoden ene apomuden wo munte no happy belated birthday to you sister Cynthia way efri omuna samwa bema foso bema sofo owusu ene me myself ohine yire yebo asia ma yenyina ewusu ka ho bi yesia ma happy belated birthday so ena me ankasa me brother ba kope me yonko bremo no wa ye madamfo oye me nua bema oye me papa oye ma de nyina Mr. Franke Ameyaw ono so ewo Belgium na ufri techiman na menen na wo techiman ene eye wa wodente no ye ne o wife ene emofra ne nyina yesi ama happy a blessed birthday Nyankopon koso anya wo adom said Nyankopon yi wa free ohaw ne amane a ukoto mu wa ma wan kam na utomu no saa so na ye ka kire rade se onkoso a na won pagya on free adom enne wode watom no ensan ko next level erade enkoso a ema wo so
onkura wo mu e wa bra wo ho e ma asem nte no ye do papa ye wate yakopon ma nkwatente ahoden ene apomodin ewo mu happy birthday to you Mr. Frankie Ameya sanso na ye fan ba akopa wono so e de maami pokua wono so wonfa Asem Mpe Nipa enni agro ene wono so ne de no atwam kakra happy belated birthday ena ye de ma wo for me na we nurse e wo hospital na e wo ho no yakopon koso a ensure na onya wo adom ye do papa ye the otwato no ye Charlotte Dennis ono so ye student e was St. Louis College of Education level 200 and ono so e wo won so me pa cho nurse ni ne de na ba twam mo fa baba na o share ready bi ne nto so mame ya ma happy belated birthday way everyone kasa wonu ba Rashida Seidu we senior no yakopon koso a enya wo adom so do papa ye nte no yakopon koso anso mu na wade nyina mu no bibia enye kama enfama oba so no ka kire se ohun ofe papa ye nte nyambo ochina obefelo nti happy belated birthday to you Charlotte Dennis way every Rashida mianka sameba ono ewo esre so ya fa ya no nsi ase no enye nsore so okay efiada ne memeda ne kwasiada so na yekoja opani kwadwo sapo kwai wa santema pododo no afre ne father to zoom eye fe papa Alex na ne papa ne sumata kura papa no Ernest papa no na ejaben ene kwakus ono so ewo UK abrochimem na adofo a eba eyewe nyina yede na ase rempempa efreduana abusua efri asantema pontosum obi biada ofri pincheye ene achichiri eba beboaye ewo opani kwadwos sapon na yi ene ne da mu nyina no yebeda na se ye papa oba kunafo ensoso se oda obi bia ase enu ti no fada nyame emfa ne kra ensie yi ewo asante mampon obi bia diana busua eda omu nyina ase Oforisuo Aboagye mene mapamfo anwumere yakra mo yeko long time.